Professor Kokoto butu ho yebekọ na na esi yepote all the abesom ye India for young come there telenovelas no mo ya de na sabre de wo mu bia ba Ghana ha aba be yes ka kokko hu dwadie yo mafa kwati kwan so wo mu ye dipa bia sabra posifo aso wo mu na yebekọ nkran krachi bi a kire ne krachi powers akromfo awramfo nipa miensa wone wonom de afeso kowiase akromfo baako wato anananom ewonse edo ensem kakra yi ni afro bi na ka ho ahwe ye gibre nya kenkan ye Otek 102.9 wo mo ya hotemfo yentumi nkwati wodom ye be so metri ne huru betwam na de krobia do yetumi ehuru ne ekro perfect series ehuma no a eda mekanfo ediama wo gs edina ka wodmo timu ase soronko kwan so kra ntinkra no kenkan ye boa we ya ja tumi na chesa pamfo wo nyon sa woman wo nimte papa yo English language basic one Equity free don eho Sanso Edna OWAP our world our people KG1 kwada no kosi 6 Edna ete so mo Sanso na history of Ghana me abetwam da bakosa ma bro ni nyina dan ya kan ya nche moaye no so kokwan so edi akura no ene wo ben seb no abeka se wo bra asem ni si akura no gina ho RM izo ho Yesu kakra Muhammad kakra na ne nan mama ne nso atatro na akura no se gwo nyina no dim de akro afi computing no so KG1 for de ni nyina na awete aba wo mo wo preschool no numeracy language and literacy creative as phonics, computing, coloring, writing. Just a perfect idea. And no yo to come on to the castle of Rubin. You are catching any parents or bois, will take for a perfect idea. And to your headmaster. Wada Roma, we headmistress no ne one tank and one proprietors no mo pay mock exams here ya na money to cast Samsung terminal exams midterm exams perfect dear one ene ye kumase ne kwado mo aputu Japan station one Samsung ene nkran so a danso man first stop na be hu ye chakwa mo ba bia tonto books ubodura mu won say to me akambi number is 0243 299 938 and 0540 755 465. Apomodin yade baako a yenton wo store na emom yade de ubetimi atiska na wo de akoto yade efiri se de edie ni ne yenom eno ana nam so de yade ebre nipadua no enti wudidi a na wo de aduane pa wudi aduane pa wie nso de anya no ne papa na num guso na wapomodin ho nsem enyina yie kope vitamin ne bi na efa bo am wapomodin ho nsem konkan we ebo amofra papa mofra nya bi no no a wapomodin ho nsem gina ye bia wona dwenem ema de wo suan wadesua bia ekọ sanso na won we de ye fema ne oma kon kan sanse nuanu nu ahodo na ahye vitamin kene mu ma enkototo kala bia megu fie honom na abesan tiska de akohwe yade wo ma no ne na calcium omega 3 sese na ene nyina hye mu ma caffeine nsem bia ni mu nti abofra no no meboa no we no mo vitamin choco banana strawberry ni nyina bi wo ho soya milk drink no wo de aba vitamin champ ni nyina wodi bia badwa man so wunya bi na wode wo hoto so wo ne wabusua enwoma konkan mapomodin ho nsem so ejina ye vitamin no ana ye kanfo edi amamo Adishie mi edu na wie ya jebra samufo asakasebo mu edia mayen mia medi di kan asonaba ohene kwabena boate na wie menua abrewa ba Kofi Chumasi ezem ni chebuni ye shansam na se na yenya no putupuru se Ashtown ya abrantie trotro driver finsha bes aduasa wakwa kohunu na mu na Professor Kokoto Kwame Ajenim Boaten abo peham wakopie mu ohonomo ye kone nchen de si yapote de namso ya ene krache no wato anananom ewonse edo no Professor edi munchirimu ahodo nyina ede abreyen eno akoya rehosem power Ashtown wakwa nipa abo apeso ohonom no eni ayenyan ewo Ashtown ene ne montene so ya krache wasori anopa okope bibi na woni na busu anso wodi ababo wano so na kwakohia wonkwanhia wo yade a ha adwene pa nte kokoba ni se ya na edo ye ni awreho na aba Professor aba ahoma so yenko ne nchen na ne asi wonfa mu nchiremu ahodo me Kokoto awem ha I just want to tell you, tell you what kind of urban now do Ashtown. Around this, streetness or our way. Na baby kwa tia yake ye ofri documents na hena police na so aba menshia hin boboano so tra asiga ayino how try e be pa ko ni mu a nim pe na emuri edda so ina ho do aba o man for which me akọ Facebook live check 102.9
yen prama so ma hebo ya na wo che ama afro so ye dia he na yeretu hanum no wo de rubber ana akata no so ya ye ma fo bi din kuma mo chere say ara che bi de nana kwame na o truck driver dia kuma sia de ma fo ni ka o se o ya na ebra obechi truck yi maybe tremu a oba Tinker Island ya na ho no beto na bra boso ko paika no aba let's about that Tinker Island and no professor ya abantie no wawu edda emonchen was shesro no kokko anoda what all green tina best and appreciate the second dia na so get obenya na odu ha the rubber ana akaka me so na inside the water if one a twemu ha no a omombo ha o mehia ha de no me shefo de da me tin so o mu twemu ha no a o no me tin fo and just to be na man na time our opinion can not be answered of who say will be every ha no now the blue and now so ni papa o ma me action out na the same no wo say we are arebo na ngin dia okoyo bi age no dia bona na re say dey so man for so dey o mi hu amu no ayo bi a obi nta ka no abono ana nam so abo ogu so mu bi ana edubonne ehun susanso ana akofa wu ya ba ana ebia obi ye fe no hangover no bia ana nketenkete na china ma no so wotu mo obi bi se bia se o me ko aya sabia na o yi shimo no at the property nam so e ma no free mo petin am bi tira ha me ka say emo no enda so da ha no a insu echi e bi free mo na o ma for tsana pa ya no say abanke no e da ha no enti e de efe na abambofo etienka application in penning for environmental department no oni abambofo be kan bubu oti atasi emo no e de free ha no na aboama mu de mu nsam echi akoso me tum say idea abanke de na kwa mu che ma ti ya ti free na o ye shenkeni o tuto tori die na say obedi pi e wo Tinker Island e ka say lumbu eda e street ni so a o daga tamam ti say na ita lo so me koso ha ye ken say e abambo fo beba aba be fe mu no na afi o manfo so enye waso fie e wo ha no ye da say we e professor Kokoto na ba na ba wo di free Ashtown abrante trotro driver brebi atwamu na eno achi de se Tinker Island ana obeto na brabo so enei wato na nanom wonse do emu ama ne bo na professor Tinkanton ezo yo free Tinker na yenko apuwe mantem ali yede troso de ababo no bia ba ko ye benso menya sawe ene yede frɛ sa krudua do na ene weekend yi ho ye de sanse ade mti bia che bragoro okọ wo mo nko ado ho no so menya fo fan dipo na dipo na chesa ba ya bia waso ye wo se ye gro no bra na ja no ho timi efie so nkokwa so kra na eduma be ma wade e no se de asantefo ya ye no no ayi bia che no e wom dom gusu aya wodom ayo na wo bra adwumade no amane ne amambre hyehye ye no ekoso ebzonfo ene no ma bebre ne koso wo mo edi nkatani mu ahye kakai ede ayi ni bi ede aba no wo ana wo mo ahya na etututuo no na de kokoso am na wobre ko so no we ne ya ko fa banisa branch ba ko anya mfinsha na duonu ensom ne din ene owura agbe mauku Godwin edwa ko hia den ko nhia wobre ko so no fie benchen hwa tijujuto no ene ye yo ne prekopedo a ko bonisre ye de amane pa de bana wobre wo chense twefo mu no de atudwa ese wote se etuodi gawu a etuodi dima ya sawa tuopie ne wiase se asempe nipa ne pe no ho asem o peti so na ka kire ai egesi den na akokọ ojeje odenchem eduopie ya pe no huru se ade bia bonesere preko pa che se akọ ne nipaduanum akọ ne widie bubu won se moja de tuse che se aboba no na afa ne pochi mu yese nso bi nso abroba bia ne so gina mu no so atue che se afamu abebọ no preocupen mo moja de brida ye nam so kra ma sabra meka se de ne kwakudo nsuru kra nso ho aka kakra na wobra wo se ye sa no apɛ no otofo mo ne dev no wotiantie mu na ababa ba ko ano ogina nche edimirika bobra ne dem no se ade so bibia kame ham se aboba tuaboba ohwe yampa ne tuaboba ede ade ya abode awura mu na ukopio mo so menya district police command no a commander oda wa no owura abra kwa Kingsley wodi ntwemo mansamhwefo no che se de wom
no akwa akoto atua eye government hospital ye wo enkwado ho ya scan na scan no kra nchire mu no che se bullet no ba kopɛ nanso ehuru e chire no ene ehuru se eye bienu na yenti se de wode nchubu no ebo yen Kobo 5 no omoye dipo nti me were inside. I was inside and I'm here with design like the graphic designer nti inside I'm here design nti baby omoko stone is not far from my house. So I was inside designing it. Like, I wanted to go and ease myself because I was in for long. I came out of my room to my porch, then I heard a gunshot too. So I screamed, and then the lady came into the room and then was saying, Ochaletua. So I was rushed to the hospital. Doctor confirmed that there is bullets inside my body. Money there mean making about Chelsea. I'm say Busani like Omamwe Dipono. He's part of the Opata family. Sometimes I do times say I'm on back to already mom. You know, like the following the very day I see and one. This week police commander FM every time say then the CST and I meet to the mutual and I see like Obama I'm share never seen a call and unfortunately the very that morning I was taken to the hospital into Oba hospital ever share more a church or never be an see person who man in bush anyway until they are also doing their investigations but man now or two no hobby until like by that time now police for by now after the healing a war the bisa ni nikun where about ni na see nikun ko edumani we until almost fair say station. Elson ora agbe ma ku kodwen ya sabere tu aka no na kosem ene kutie no ene na ye budichi na yakopiem e won kran lake side akronfo awrenfo enipa miensa wono mo ba awura ma me bi fie na maame no wone ne ba ba mu a ana wo hono mo wo mu kuratuo ase kan ne neoma e ka ho nya asem ketwa ene mobile phones ahodo laptop car keys wono ma sesane nyina nenu na kan hu bie na crash ne kire se asem si a yetiam se memamra enti se akronfo awrenfo ato ahye won so wone ne maame nko ne wo fie di a ene na oye bema obeche ne crash powers woni akronfo ide face so pa nya asem ketwa enu na nam so ma ba ko twituo e de kire crash ne so wo se to minsuro etuo no to ne fa bom kume ba bia du na duru bunum enti tuo no wo de so babo me afa bom kronfo ne se akoyi okasa agro na media na ena odi etuo no kire fom ana woto ma ne hunu sampa etuo raboba wo mu aye adwuma krache ne se de maka na maka o de to ne fa kume wono wo mo di face so aprapre sa ma de hye won potam ho nyina hunu se ampa aprapre bi koso wo fie honom tetwa se wo mo so kɔ na wo mo kɔboa ade hye won potam ho kɔboa krache mu wo mo ne akronfo de face so kɔ wiase kronfo ba ko okokomiem ya se ebere kase won kan tiasefo ho ba ko oka ho nso apira a wo wa posifo nsam na do oka ho miensa de oti no wanya ni tedidim wadwane na kracha wono ne akronfo ne de face no wono take fm abonkomo tuye mina mijina ha omo ye 3 na make a chem say mi nsuo mo pa onto it was 3 and or 2 bofum na me na ma me pa the hero kracha no ne hero osem nsuro to ana otobo fom na no asem ani tienti sabre de nam krache ne nsa so kronfo ba kwato na nanom wonse do a ba konso e wa posifo nsam bo ma nhwehwemu ahodo akoso wa asem ni mu elson yento aso na zamejan fi mrantie no good board security task force wo mania pressure krodo mu a sabre de wo mhye se obi a obefa oyini ekwan so anaso obefa kwati kwan so na wakwati mra de eye godu dwadie no de ye be kire pam ye nyanche Ghana for de ne so wo mu ache wo mu bi India for ka yini wo mu a ka telenovela na nko wo mu yo na wo mu atwi pons kakra ene we ya no wo mayam bibi no mde afom ma so kokko sa bonsa busun bi si ho wo mu tenki ni mu ano no na se wo mu sam so ye godu dwadie a yo mfa kwati kwan so yo na eye India for bi ensen ba ko edin ene gutam Katriya wonyam frinchia no eye duasan num ene ba ko kan ho so Mirage eye Savage wono so anya mfrinchia no aduonu medun twotwo ye Manash Damani wono anya mfrinchia do aduana medun a sabre di atro mo se wo mo afa kwati kwan so atonton godu anaso wo matoto godu a enye se
wɔn ɛyɔ ɛni yɛmbrɛ mu ɛwɔ Ghana ha Kumase ne nkwado ha ya na wɔn ɛyɔ do na yɛnso sɛ safo miɛnsen wɔn ɛne unique ɛna yɛ adwuma ya owura Musa Salifu wɔn pani ayɛ wɔda no na yɛkɔkye wɔn bi ayɛ wɔn teɛ ɛwɔ Atenga Junction wa yɛsusu sɛ hɔ nso kora no wɔn te hɔ ayɛ sɛ wɔn de akwatidwa ɛtoɔ na wɔn edi dwa yɛ ɛmfa mbrɛ mu kyerɛ sɛ adeɛ ha adwene papapa ɛno ano wɔn te wɔ black market na wɔn yɔ guso ya ne godui na wɔn kodɛ na wɔn di ho edwa na ayɛ akyemɔta circuit court sabre wɔn wɔkyere wɔn saa no court no akɔdwa mu anaso atena dwa so a yɛ wɔde atodwa yɛ wɔkyerɛ sɛ wɔn ɛkɔ dada bampro akyi na wɔtwe no mmienu ne ebu nkɔmpɔ atumi ɛde wɔn aba na wɔbrɛ ne nsenkaeɛ kɔ so chief superintendent Osman Alhassan director of investigations national security wɔde atodwa ɛkyɛ sɛ tip of yɛ bie no bi to wɔn nkra yɛ ne wɔn tumi kɔ so wɔn pɛnkyi a wɔtumi akyere wɔn ɛne sika bɛ 1.9 million Ghana cedis ɛna afei ɛyɛ Indiafoɔ wɔn aka deɛ baako mmienu mmiɛnsa bi ɛkanka wɔn ho gold no nso deɛ wɔn gye bɛ deɛ wɔ 4,363 kilograms gold nko a sika kɔ a wɔn gye firi wɔn hɔ ɛno no ɛna afei counting machines yɛde kenkan sika no mmienu mu a wei kan na wei kan CCTV recorder no nso bi ka ho Indian passport ka ho ɛna wɔn akyere wɔn yɛnti sɛdeɛ ɛho ɛnsenkan ne sikwa yɛ a pani wɔde tudwa. The Ghana Gold Board have started working fully after the Gold Board Act 2025 Act 1140 was passed into law. There are various offenses listed under that act, and it is advisable that anybody who wishes to trade in gold in Ghana should get himself familiarized with the act before going ahead to do so. Some of the offenses you can find under the act are buying and selling of gold without authority. These constitute an offense under the new Gold Board Act. Hoarding of gold is also an offense under the act. Smuggling of gold is an offense under the Gold Board Act. Transporting of gold without authority is also an offense. Enti wɔn mu akwatie ebusua oba Facebook no so abra ne bra behwe Indiafoɔ no gyina mpanimfoɔ yi akyi wɔn mu asi pono ate pono akyi na Indiafoɔ no gyina wɔn mu akyi a ɛkyerɛ sɛ Indiafoɔ biɛnsa Catherine Novelis mo yɛ ayɛhwɛ paa nso mo de akɔ egu do sɛma me yakye yɛnkɔ wie kaseɛbɔ ne ɛwɔ Nigeria man no emu na mfie mpem yenu ne aduonu mmienu no mu 2022 epo boso meda na ɛtɔ so nwɔtwe ana beto dwa sɛ Nigeria ni abayo bi a wɔno ɔyɛ dwumtuni Osinachi Nwachukwu yɛbɔ ne din sei na nnwom baako a ɛne yɛ mass wo behunu ababaawa yɛ ka ne ho asɛm yɛ ekuweme you are the living God o me madoma chede ya asa nti aso na ba mensere me ai one as warrior ponche na na me ka no madoma chede ya asa enye nnwom to ekuweme you are the living God o eze no one like you ababaawa ne nnwom baako no a egentre ha pa na wiase fa na ba bia befa bia na yɛbɔ enti epo bosome ne da na etoso nwotwe ewo mfempimi na donu mienu no mu ana beto dwa se ababaawa no afrim na ni frimu achi sa afina mu June bosome da etoso miensa na Office of the Attorney General wo Nigeria man mu ekochi ababaawa ni kunu Peter Nwachukwu se hwehwemu ahodo bi a akoso no kyerɛ onim ne yere wo hu bi eno aka hu bi ene wabo amanhwemu ahodo akoso pa court akɔne abadie na enrada ena court tenase FCT High Court wo Nigeria man no mu Abuja wo mo tenase edi asɛm ne twato okra enipa makomako dunso adansefo no masɛm so ya awarefo yo mankasa ma enkoda mienu emfie nan na afie emfie num wonom anum asɛm so edi bu asɛm no krakra mu a wo kyerɛ sɛ enhwehwemu ahodo nyina da di pefe se Peter Nwachukwu ya eye Osinachi Nwachukwu ne kunu no wono ani di sa nyamra nsɛm na krache na ankasa nso agiatumu eno na aka hu bi a FCT High Court wo Abuja Nigeria man mu kyerɛ sɛ krache no wadi nyamra nsɛm pa te kwadu ahodo de bɔ no de makoma aduonu enum
25 ye bia ho asotwe ese fata no wode ma no na kese pa wo mu se wakum ono ankasa ne yere no court ahye se yenkoku no ya waboa ne kumfu akrache no wo che so mfa ahoma nkoso ne kon na wo no so wonje ne nkwa emfamfiri ne nsa na wei ene de efiri mu baba wa osinachi enwatwuku jomtuni Nigeria ni baba wa ni wo akiri nsama hodo enie so yenko wie kasefo no kra ewo afrawo ewo eye framantemo Ketu South mensimu ne ekro no sabre de ene kumase na ne yinum semumufo yeku wodon pa bia koma no homene so ene ewo afrawo de nkwado a ekọ ha dwena da akromfo no mu sa posifo ni abro bia ye koso no a no mabu marketing de akwakọ wiwi baby kura na wobra ensem kan no koso Sylvia eye awume boron enso woyensamsweni ewo Ketu South ene wode to yedimu ekire se abrante ba ko ye friend Christopher Abudo ene wono anu yidi no a na momu adwuma no oyo enonum no opon na de koba ye ne se nansan se wo hyeda manetam no ko ani mu ba no nsia na ekire ti opon wo bu nsemrante be mienu bi wo mo ede ayi bi aba be gina ho pon action guns bi ba be gina so sika we ni ade ti wo mo ko na anya ne kura mu no mo de genwu adi ma yawo obra ne sabre ka se de ama brantia ya friend se Christopher Ahudo watoa ensie edo Ketu aposifo no wom chese sisi akwiwi no ewo ye Ketu South Municipal ho wom hospital ho no a mortuary ho no a yakwakoja no a yakura no ebuncha aposifo chese wom be moment ku twehwe de chi na atumi abo ame achi wom a wom di makotia we abujanfo na ye de prompto breaker se body nyina edi esiasonfo no mienu apapilo bu ya chi dom asonaba ohene kwabena Boatin menimia abrewaba Kofi Chumasi akra eba apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And a Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quada when you feel to me in our pharmacist and her bar shop. FDA, I did Jodian crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books BAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equals basic 6. English, a free basic 1, equals junior high school. Near Banner combined soa, or Nina English nom, and maths nom, may say, books to be anywhere. Perfect series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover into a batter pian kotobi maneba. Hey, and that's a way, dear. So could be crab to me, I could chew a cotton. I'm many students who now and look at dear. What tip one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busia no mama hodi aba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa plus mixture enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua ko mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Share we Hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDAG edweden krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na opa brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say and jemu bia bramien chain my yen shemau ka cry a day bampo e brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba but motia say ubehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem nyetimi asra no by Grace Medical Center e wo Kumasi Bremai DVL en nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Yani, osese mebani didi a enye mo ha one se munjan onu de me kom papa mo de me kan se ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Asem Beba Dabi mo nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan ko mantie no mo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne ɔmo dia ɛne se ame no kasa no pɛ enkwa na ɔde ama me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ ɔbrane ho hwidi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wɔ mo so na ni asɛm a ɛdene wɔn kɔ ni kura na ɛyɛ tuo maa ase kan enwo no tuturo nso ɔmo mpaaba ɔmo da so buso a ɛyɛ wɔ dwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayɛ ne na ase nkam bɔ wɔn mu nyinaa ho ban ebibia yɛ tia ɛwɔbrɔfoɔ enyanka papa wayi bi uteki mo nyinkire ne dmani ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni ase nya sa mo mo ka se adwuma na mo ye no emra wo mu obi eni ase ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho te fi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wan ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni monyamo adum ni amen Asem Beba Dabi Kwame ate sai Yankopon adomeja wo ye Togo ni mpacho an wo free Togo Krobea so ifra agwanyeve ote teka yija mpacho an o papa fie mpacho an hobi na uyi asase ma awura ma awode ni container siye mpacho an wa na abobɔ container ne ma na mpacho da bi ayi ono ani sika mpacho an confirm ya na deny oni obey awo mpacho an yawo one ne wo masen mienu confirm ya na deny wakada say enkwada ne nyewma mpacho an nti ubeye die mpacho an efri ho no a wo ka aye no wa ma nkwada no sikada edi be say ni mfanse ekwafe okay abaya isa confirm ya na deny o papa free mu amokoye na yie wo Togo obo one wo sesa besia e ma mo de koy mepacho obo ye bosi
What you be? Mpachoani. Akasei. Metua 2,000. Inti ya yampasa aka 45 million. Mpachoani. Okay. Confirm ya na deny. The make nyina no is on record. Inti dwene hu yi ansa no akasa. Ana deny say urei kari sika free Kumase ebre o ma de ko han dan won kran. O ma misika ne mo ho ne nkyeremu ho. O ma uska inti ya ai so ma uska. Ema de ko han dan. Sa confirm ya na deny say sa dan no a ko han ya no time anso na oje advance say to free ho. Okay. Afei confirm ya na deny. Confirm ya na deny. Say urei ordinary juma free Kumase de bre on kran say ye. Asem Beba Dabi. Okay. Afei sa confirm ya na deny. Say ni momo sika 80 million. Ewo ho. Ewo adwuma ni mu. Pacho ho ni ibetimi akyerem. Ubetimi akyerem. Na sika wo ho ampa. Okay. Edan no obehan ya no sa confirm ya na deny. So oto air condition e de bebo dan ni mu. Oto mattress to mu. Onini mienu kan bo mu ye edan mu nkonwa set a wodi ni 15 million eso so mawo. Okay. Our ni flat screen, ni decoder, microwave, mattress, washing machine, ni showcase, ni stuffing chair, AC, cylinder, spray, sure, singlet, boxer shorts, slippers, and an techno spark phone. Confirm ya na deny. Ni nyina wo ho. Okay. Before say obeda just so awu kokosia no na wonyem na ade kosia. Woboa. Osi nemu ehye. Woboa de no dem nemu ohye sija so. Woboa de nemu ohye sija so. Woboa. Say kire say wonyem. Woboa. Wa musa o se mu ohye. Midonya me kama mane hu no bo musa me hwe. E na saa kwala na wo ka no kora ono to ne nsansia ne Asem Beba no ono kwa ne nsane bi ono kwa hu na wo hu do te wo no. Ono anka so onim se de wo ka asema wo ka no. Ne kura bi enim na to wo ka no. Me ho no ka chen se me nsa mani sika so ni sika so ko handa ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo kulaba o fie ho mo be wo de kulaba se saint no so ni musa sa ne fiewura na ka on sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ye be wo kulaba o fie ho to cancer no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma mi maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko cause am me ko weekends no do so de oba afofra ba e ba fie ho dan na me wo oba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwamo ho no san de oba Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. You see 2023 first June. Ono no date die so opesa wo kai no ba mi date die me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedemu didi a me didi abi mi pia no oba bia bompu ni mpu e wa kura na se ho sana na mpana no me di mi ni oba wo de singlet Krobea na aba no sa bi na na ka chen se mi am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe niam edwa me ba mi di baaye edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tam ne so di koe eno a emo anwa tin tomatoes gesia sika sa wo hene ne se ge ne ye ne mpena wono na sa me ma beda weekends ne me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya aba no yeso the singlet na be yedai o de bre be ma no se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mahu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie frifie me kwa akoto cake no na me hia again o de singlet ne bre no bon so kohwe ball o park no so nkoto cake ni beto de na me se me ko park no so e se me hu se again no so na ni kire park no so me ko ya na again ne te ho go top pro to 2020 me hu da na ma ba setena am so ko kire me pro to na ono oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne senye so wo bia oni ni bedi nko ma me ba se e se dwana ya na mpeso mi di ba na ntina mpeso mo ba wuntina ma ba ha aba kura se faminante ni enko proto so am famini anko na ntia anko proto no so ti me ko no ne ge no ho na ti pie water na mhwigo mienu nyina so e wo park ne so tam so bia wo hwe ball no
enkomo na wudi mo bobo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se mi pie free fie ho no wana mni ni bo mpu ni mpu de chance ni nsu ko si ho a me ba dem no nan picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska ahwe ni hu school enti de o ko twa wo mu nsuo wo park ne so Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. 102.9 FM. Oduma nkume nyame ayeyie enka wudin enawia yi oduma nkume nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awia yi yebema yenho aha yebema yenho akwaba na yama yenho yehyiehia aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye benada ene ye bosome nan de toso aduonu nkono emfimpinu ne aduonu numu ene ewi ene wiei ye hia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadi no ene ye de ba besom dwumadi a ye die da biara da wa afidie yi so ye ka de kiradofo atiefo ne ade hye se ye de sua de ebrekro na amuo no ye de kire ye ho nso ade enu nti na wiei a ye hye no kre moma yense yenho se ye ba besua de na afei ya kire yenho nso ade ewa afidie yi so na nebna ye hye yi ya no aka ya hye ne nso se dwumadi a ye die yi se wo ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so o hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM se wo hwehwe na so huna wada amadwumadi a ye die yi ye show ne live ewo ho se wo ba dwumadie ne so a obehye hye ye dwumadi a ye die ma wunuanom enya adesua dwumadie no bintie
ma wonom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi entie na wonom nsan hwɛ ebere kro na amuo no ɛna wie isa abre yi a ye kasa yi wadwenkyerɛ ode bre yɛn wɔ afidie yi so no na afei wo san hyɛ dwumadie a ye die yi na wunuanom nya bintie na wonom nya binhwɛ na afei wo de comment nso tum ɛwɔ comment section ho ye bɛgye akan no kama wɔ afidie yi so ama obi biara nso ate wonka ɛna wie yi oba yɛn handles ne nso so a yɛwɔ yɛnuanom wɔ ɛwɔ ama no ne na wɔfa yɛn dwumadie live ɛna Be Love Radio fo wɔ Spain nyankopɔn nhyira wɔn ɛna wie ni dwumadie a wɔnom edi ɛde ma yɛn ɛna wo ba United Kingdom ne nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmac Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio Amansan FM yɛwɔ Breni Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔnom nyinaa nso wɔ UK man mu ɔnom abɔ ade mu abiebiem dwumadie ɔnom tie dwumadie ɔnom ɛhwɛ yɛn ɛna yɛwɔ Kings Radio ɛne ni TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyman ni mu yɛwɔ Dachi Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyman ni mu awie wɔnom nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie ni twagu ɛnso ɛwɔ afidie ne so ɛnɛ Aseopa Information Center for Amako market na mo Nyankopɔn nhyira mo matesi yesi adwumadie mu mfa ni agro kra afei Sompa Community Radio mo nso mo wa atwema tachiman yesi adwumadie mu nso mo mfa ni agro Nyankopɔn nhyira mo no onya mo kese ɛna wie Yonkudo Information Center for am won kareɛ Nyankopɔn nso nhyira mo nso yese mo nso mo fa yɛ adwumadie yi pa ɛna Jesus is Coming Information Center ɛna wie mo nso mo manso apronapon ɛna wi aponfo a munso mutie ye nyina no yɛda mo asema mo akwa be buru Christ Me Information Center achia se wansamre na wi mo nso yɛse mo abɔ adem na mutie yɛn ɛna mo san so ɛhwɛ yɛn Nyankopɔn enhyira mo ɛna mo ama join yɛn ɛwɔ yɛn Facebook mo ama join yɛn ɛwɔ yɛn YouTube mo ama join yɛn ɛwɔ yɛn TikTok ne so no mo nyina yɛ ma mo akwa abada mo ase eburu sɛ wiei mo afidie no daha na mutie yɛn mede de Krobea nana Yaw Asante wiei ogye amanie ɛna wiei apɛsɛmakana nanie ɛna da Krobea jata menim wahia na yɛ ba besom ɛya kwa me ho te sɛ na otwede ampon da roma ɛne brada wɔde adom me nenso eduru binada seya na ɛda no aben saa netie ɛnɛ ɛdai emu nsɛm nso ɛdɔso sɛbe ewiase yɛkɔ a yɛbɛyi Awurade Nyankopɔn na ne de nam saa netie sɛ wamfa wo ho anto ne so a hwan na ade wo ho bɛto ne so ɛnti akumase yɛka sɛ tutu din no nananom hu sɛ danyame nti wɔnna nyame na sɛ wɔkɔ dan aban a ɛno ne asɛm no enti sɛ wo dan nyame a adeɛ nyinaa nso di bua wo na ewie wo yie ɛnɛ dai yɛhyia yi ɛyɛ som ne yɛbɛsom sɛ bia fidie yi so da bia yɛbɛtena se sɛ yi a yɛse nyi obi asɛm a wɔde aba wo bɛyɛ ne ho hia papa no ɔhwɛ so mia ne ba ne kuro no ɛno ne ma akotwa bɛtɔ akwadaa ne na ho no kotwa no sɛ wohunu na wobusa akwadaa no sɛ na yɛdan na saa akotwa kakraka bɛtɔ wo na ho ɔbɛka ho abakwasɛm akyerɛ wo enti sɛ wotie obi kotwa ho abakwasɛm a ɛboa ma nso tumi de tu anamɔ yes ɛboa wo wobɛhunu kwane a bɛfa so a bɛmia no enti ɛna wiei mia deɛ yɛbɛmia deɛ bɛyɛ biara kotwa no ɛbɛba na sɛ kotwa no ba a wa wobɛhunu wa wotie na wo fa mu aba no wotie bi na ade atu wo nso hofo ɛna wie yɛhyia yɛ ba besom krache deɛ oyam sa questa ho wo deɛ questa ho ka kyerɛ Esther sɛ Esther class Peter ɛna wie mekyia wo kɔne ho wo take fm adwuma mu ya marketing side ɛna wie mekyia wo kɔ ho na ka kyerɛ no sɛ me na mato nkra di ama asafa brɛ no ɛna wie yɛ ba besom na ɛnɛ opanyini bi ɛka yɛ ho wɔ afidie yi so papa yi ɔno Asem Beba Dabi dwumadie yi ɔmfa ni agorɔ sɛbe ɔkɔ nanim mfie mu abrabom
saa asɛm wei ɛnra na meka kyerɛ ɔhene bi mene na na bi ekɔhyiae ɛna mene ne di nkɔmmɔ ɛna me se na nei ɛnyɛ sɛ obi bie n'ano na wɔka ensam a ato ne pɛn wɔ n'abrabɔ mu akyerɛ wo no ɛno kyerɛ sɛ nipa no akwa we di ɔyɛ matured ɛnyɛ saa o no ɔne wo kasa out of experience ɛnneɔma a ɔno wafa bi mu da ɛwɔ abrabɔ mu ɛyɛ a metena afidie so na meka me maame abena me ntaa me wɔfa kwabena kwa aten kwa miantwi kwa kubio kofi bad na me bɔ mu de nya bibia ntia o ɛyɛ baabi a me mafa pie enti meka ne sɛ yi a wa wutie no ɛboa wo ɛgya pia akɔ aba ya ɛgya na so ho te sɛ nyame adom ɛgya pia nɛ woyɛ yɛn special guest yes mani nsawo wadi mfie sɛ ɛgya pia yo Krobea me mfie medie die menya mfie pori aduoson 74 years mani nsanwo wawade di mfie bɛɛsɛ nie yedi kai no ma ware pen me yire pani me ne no miensa ofiri manso Krobi wo ye frɛ no kensere nkwanta ɛhɔ me kɔkyerɛ deɛ hɔ na me yɛ master wɔ hɔ na me ne no miensa mema miensa sesi a pani pa no deɛ wɔwie school wɔwie university a wɔne mansi bi na afo bi na yɛ dwuma na mienu aka deɛ wɔn nyinaa wɔ maame ne hɔ na sesi a me yira me wa no yɛfrɛ no sister ama Janet Badu ona me kasi wɔtɔn kyɛle wɔ ofori kurom me se da bia papa kwa me obia na ayiwai wɔde sɛ ɔbaade wɔkɔhwehwɛ ne ho kakra da bia mbeto afa obia kyɛle bia sɛ enum kura no a yebe ya hyɛ mo na mo de aba bɛhyɛ na yedi kan no nso no ɛma bi wɔ ofori kurom yefie hɔ ɔmo wɔ abrosane to aso miensa na de to so mienu no omo pamade wɔ hɔ omo mfa oteki ni agro nti me ba me ka kyerɛ omo sɛ me ba na me duru a mɛkyia wo piafo na me ba nso taxi driver bi ɔno ne fa me wɔ oforukurum ɔse afrɛ no agya bɛyɛ na nka ɛso wɔde me fa airport runabout but was me ba mo hanti no od me fa aboabo inside aboabo oduro no secrachi siha aha enti ono nso no me dana sepa e frɛ no agya bɛyɛ okay papa panyini kakra papa panyini kakra tietia ni mo du ni tiri do so kakra ono agya bɛyɛ na me te kwa mo mo hwɛ sɛ me ba no ma mfa ka ma na misi ofori kromu a eja be ka na metaafo na mefu bia no na na fidie ne nso da wotek ye fam me ba hwa ne da ni sha ne pa ena wiai adofo mapamfo nie ene ye ba besom sebe di onimu to se wodi ni gina kono a otumi tukum ye se wo pa tuduro wanya bi kura no enye de wako awuo ne ntoam ukohwemu a ebi wom ubenya bi ene powers mahu se wa join ni show no live ewe yen TikTok ne so nyankopon show powers osena na ya Krobea Asante awie ma menchi achia o ma me ma wo ha ma ye nam wase daade da mudwuma amudie na na Krobea ye nije ho twedi ampon won tokoso anya mokese no ntutu mu anam onso nsiye na ya Krobea Asante akura eburu memu ha o it's been a while mi wogidie se ho ye nyankopon so de ye nam ai Ebenezer Edinkra nyankopon na da roma se ne ode onamu no ode yenso ye namu saa enkakra de aka bia no ode beka ho na ode amaye enne Commander TV mehu se awia wonso awuram nyankopon enso nya wokese se na awia wonso abewuram ne na onso wabe join show no se wo ba ye YouTube ne so ene ye Facebook ne so a ene awia mu amwo so no nyankopon nya mokese Silent Wolf osi akra Krobea awia me ma wa hebru nyankopon tonko so anya mokese wate na ye ne mu ahia seyie no ye wogidie wa areshimu se ye nyina ye ba bisua de akra me nso me ye na o member wo
me your member pa Nyankopon nya okesi Kofi Liverpool and was na ya Krobea Asante me mamo moneyo na wie mu adikan na yensu yedi mu achi ye hwede ye koso ene ye hwesom a mode besom adofo ne ade hye nra ye de nkomo bibre mu wa afidie yi so ene se papa bi na de ne ba akwadaa eba yenim ha akwadaa wo se afe no de ne ko secondary school ena akwadaa no akwakohia owura ono de o custom o form 2 na ne namfo no mo dem ena sebe misremeka owe akwadaa no enti ene oni ni hia wo na damfo dem a no akopem akina woni ni hia wo na damfo bi dem a no akopem enti sebe ne namfo no mo de wode ge ye chini won so papa ewo wo no mo dem enko wiase no won hwe wakwanyemu akwadaa no emasuku esesa akwadaa ne kona akwadaa na antumi anko ono be man de egusu ko ni school ena ne maame ne papa ena abesum so ombehwe akwadaa no na hospital ya akwadaa ne kono krata ye de ama no se kototo we ye wawo ho ne omade akwadaa ne behia wo maame de obehia enom ne de hospital ne beje no enie kototo wonmo de koma akwadaa be ma no maame a maame na kototo bi agye bi se de na hodin betumi wakwa wadi tutujaguo enu tutujaguo betena ha wadi ni ko obi na tutujaguo koka so no ebi ato ne pen ono ne tam no nase ni tuto obi no ono nso tuto obi enti ane e papa ne ntoto de aka ne tu papa ne sa akom ene na no ano ani fia ha asem no enra atiefo ye amanimu asem de papa no ka de krache no e maame ene ne papa ka tutujagu asem no ebedane center of the case enti de meyo ye ne se meyi di ama mabedwafo wachire ma wonu simadu ne so ye no wonu antumi and deliver e wo simadu ni mu enti ye pon enei ye hia eja kwa me no amko hia so no simadu no mu antumi amfa kota anya nkwan enti de si ye no ma me ne matiefu hu no nana medase asemi eye abadwafo nyina animisem na o mai ka se yenko fitiem na yenko hwe na ye ko ye kotena so na ye kaka simadu ni de na sabre na yentimi fa nwie nti ye ko so apem ko ye nima ko wie se papa yi ene tutujagu edi nkotodwagu fam se ye mmom na wotwe na nyoma na aka ni nyina ombetoto na akwara no kwa awo so kura so akira de besi bia no so ombehwo no mayo se ku eya ma oyere ti usmaya de ekosi ye na ne ba no ne honso ye 1 point se wonu mo se akwara na dwane kire se abaya ne papa ko bie na no akoka se de nan akwara ne maame kan no se ma papa no se onya akwara na obeku no enti akwara na gya ni suku kura dwane sabe de wanye mmeba mi hunu no a enye bone mo kan de ne fa ho nso na onimba no nso ye ne se bi de odwane na onimba bi wote enti ye ne se maame ne manemra efise akwara ba no ba akwara ne nkase mu ka se be ma ne be ma ne bibia ya o construction na onya 100 cedis bi ama no enti se abre ya se we ya ba ide on san mra na o ma ko construction no na on so me ye adwuma emwa ne papa ne maame no muti bi hwe akwara ba no ma nyame nse na so ndwim nti o nso de esie yoyo se ba bi owo bia no mo ko hwehwe no na o de naba na nso abeboa bedase eru akoko akwaba mpacho eja ohote say mpacho nyame yadom fa wano ben bi no mame obetumi kura de won saguso eye oba akoko udi de say mpacho ye frame adwo bodua mpacho bodua ufri hin na ba ha mpacho mi free trade ba se ade mi ni trade me free trade ba tafo ufri trade na emum otetafo sa na te first ni the case ni esi ni de enye ba bia case si ye me se ufri trade e na otetafo sa na te enti otetafo 3 months ya na 4 months oya adwuma ba wadu a mi ba cho me tonton me ye maso kakra
masom ye den pacho obi no ma bi ana maje na maton wow ni akasa di mi shere mi madwuma adwumini sika me de ye adwuma nti ya se nkofo no man mkwaje ton a na Rebecca nam de akoma wo na wate wo mfa so masom fo mo nso na mu sika wo se sika na bedi mo nsam masom fo enti ya ade na utumi som ton pacho de menya bia moko ntosi de menya bia what are some way mpacho mu race course so I'm run about there ya one time say run about no mu ye ni say no adwadifo na kamo ana mpacho ho ni de mi nuwo binti no onni ho enti race course say no se sabio mesre meka enkurasefo no ka do ba besi a omo nioma na wo no de ba no e na mo masom fo ni so ma na obi a wo no okokogye e obi ho no okokogye na so akọ nipa no na wo so akogye na wo de kakra to so ma na wo so aton se na ekonko se omu ba obi a wo nipa wo ba o ye na odi na ade eble no onu akurase ni odi na ade ebre no na wo masom ni no na se wo nso na wo ni ye adwuma na so akọ ne nche no so adane ama wo no bi odi bi atoso okay e di amam okay wo ton wa na se de odi nsika hakoma na so na se dwom de na ne board mo nkan na ye hunu ba bi e be bo akon mafa na de no e se de bibia boy de dwom de nya ide za ba shan makokura de ne kanka eze makobu adi o ana se eba na di mpacho mai ene se ali nkruma kakra ko ni so si ni nkruma bo aye for kakra 5 de kama 5 utimi de ye forever kama utimi de ye nkruma de mi amaduadua bi wo mi mfikyire enti mi se mi ntom nkruma meti free mi ame de so onhwe anopa ikura amatibi ya te bla mi ntom enye de ye ton ye de ye ene se meti ye se mi nyama akoma aku 15 oh nice ene se wo ko nim anga krakra ene se na de no fie de ne semento organic okay ena wie adwoa asem bɛn na de we free tafo a ɛdoa beduru anim nya abotrema ho kyerɛ wasɛmu entu nsi mfimfini na yɛnte ase yie kasa na mentio mpacho ena wie de nti a mahunu me ha no dia m free trade adru ha me bari me pacho me wale owura bi efre no kwambo ache me ne tena dating dia me kasi metima abo manko school intimi ka dating ba me ne tena 19 good years me ne ba panyini eko 20 years ya bo obla ya ba trade foforo no ya rented dan na ja me ne no eto ne bibi kakra to ne nsam ana ofrem say mempe plot na inia no ana me so me ko pay bie no wadi sika no ebre me na me kokotua plot ne ka ana ye dan ho adwuma mi ko ware ne me de ma mienu oh outside e ko ware ne ma ya mienu e ko ware no oji o mu feso se wo ma ko so wo do me de wo do nkola no ni no nkola ne tenai ma ye bo bla na renti dan na ko enu am ka jense papa se de eduru no nkola no e ba kan ye ho a be do so ndi sika kakra bia to ensem a ye mpeplo to bi na dai ye mo ye bla se de be ya ye ho betoye ampa edi ayo yo ma nyankopon so dai etie esufre e ma wunya chance e wa adwuma mu ma wo frem se me ko je plot no me ko je plot no nipa me ko je plot no wo tere de ho a madam fo no na me ne ko achima me ne tinam tonton so ma de ne ayi ti na me ne ma me ko achima no wo tumfo se munye sika munum so wo nyankopon to yansam a ebebam ti na me to yansam no no so na me de ko siye se plot no ye pebi no wo se sa no ko kire ye bie me ana wo discuss mi nsam ama me ko je plot no ye dan ho adwuma ye si dan no dan wo mu 5 dan kasa wo mu 5 bedrooms kitchen toilet and bath mi no hall aka ho etimi ma se 2 years mini ya re kakra babo mi kunu no ama obubugu fom no obi nim ba bia re nfiri ba e obubugu fom fine aba minti mi nwane nyawo mi kunu no ti ya re aba dede ba se meje nti nyunyo ba ese betara ho na meje betara ho se kunu na yere aya me ho ade
Aya for people. After the Oyari and Muno, Tamana Yari and Maya and Muno, me baba ya bako, penino, if Lana Majua. Oya, I say, Mempama running free if you ho, Nakulani Mono. Na mo tu afiri de mo han mu akotena mo amu fi ya tu afiri be be han makotena ye ne aka se fie mo si asase do si asase na wie ba ya ne ya wie ntimi ka ken se de sisi se ka se ye complete efie na wie a ye ntimi nkotem ti ye kotena mu di a ye betimi a ye fie ni nti wo me nkotena mu ene ye kotena fie ni ka hono so de ye no kotena fie ni ti ye kotena fie ye ko ye ni mba nda ko ye me ba ko pe ba na ba ko ma me ho no no e wo me nchen ti ye ko na ko ye no akola no me ne wono ne ba panyini me ba no kwa adwuma de ekofa asem woyi ne wo nyina ba ye no me ba panyini ye obotire okwa adwuma ba o sin sika ira okwa adwuma ba o sin sika ira ti wo frɛ me anu aka nyem sɛ ma me discuss one sika na dai ɛso ate na me siatam so na me so me kɔ be ma no ho manso be ma ni firi manso na me so me kɔ be ma no ho manso ti me ye sapa no frɛ no me ti sa na ye Sunday na me ka kyɛn sɛ ende kola no meba nti me ba usika na ile bia de tie bia dai behwe usika na me de amount ana me ba nti me ba dum le no no mba no kodwom tu kodwom no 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 ba nti wo ba ye no ana mba no ka je mbi sa pam se ma adwo no se ma wo se nya sa me fulu ka che se misika ira na wo su misika bia anyela na wo de ya yi nti me bodwam se ma adwo me se modua na kromfo bia nti me mfura wontene e me fe sika wo asa adu ha se ye ne mu amotie ne tie na na dai sika na dai e wo nti nya abotre Because me baba ya no nya abotre ma obo me ne mi kunu ba no panyini dua na sa atam so mi kunu so obo ni dua se wa fa ne sika o se wo ni kunu ba panyini no me kunu ya me ne bo bla no me ne ba panyini no me die no akofa ebo ni nua ni dua se wa fa de sika wa bre odun so anhu se ofa oh okay ana o yesa fa me ka chen se sika no ya na ewo nti nya abote nti ba na antimi anti tama na obodua no na mikun so no na komekuta no nye nti ma so ma no ni party ya nkola te nya nsem bia na hu ababo be ma amane eti kam ya ma pese den kam yi sobo problem no na kansa na ka be ma na te na me ya anti sata obodua ka nya se wabodua de ya ene sika no so wa fa no sika no so wantimi afa sika no so anto o kwasa afa sika no nti wo bewu Mumienu nya besiem na wahunu sika no sika na se wo te so wa amfani nyina ase sika na da ho na wo yibie ni wo dabi akora de nso gitum se ya ampa so wafa wa nya ntumba so na me dem gitum se ya akora na afa okay to aso eti abasa na chese mi hu kwa mefa so a mabo bi kru na dai amane na me bo me nua ba ko do me che wo wakla na me bo na mane se George asem se na se ma adwo ne kwa me akofa ablam ni se me hu kwa me fa so ma bo bla kwa mane enti ye me mo na ye mo papa na mane na wo fle me kunu na wo bo na mane to wo bo na mane no na be ma no fle me busam se asem be na sifie na me so sabre na be ma ne we no o man so okay asem be na sifie na me se asem na asifie no na me nua na dai abo amane no na o se sa no su eti mi kunu ba ye no na wo fle me ba no na wo fle o no so ne de no na obegira ho na wo fle no ka chen se ma adwa se wunu akula fa usika adentina wontwe ma me ma na ubodua dikro nya me daddy miti asam ko de me pe ka chen me ye sa pa no me ba na asam wo ka chen mi kunu sai se nka wo ba ne mia akwa no betia me ba no ka chen se enka ye nka sasa ne ba no na ye de wunua no na atetew de ba wa na unya 2 years atetew ma wadu se ya ayo pa no nti ye nka sasa ana papa so ka chen se sa nti ye de se nya ba no de ya ene wontu fi no fie bi ko hu dwa to ba ye sofo obehira ya wale so bi ko hu dwa to ka chen se me baba ya na ka asem bi a enye sere no onya me moa na ye papa ne chew ko se se wo ba no gu so a ya hohoro ye ntwa sofo pe mu obehia wale so betena ase ebe bu nkotodwo mi kunu nim kunu ka chen se ni tisom asom to me mfirim nti wone de wanya ka so obetu mi ba na firifie ho de obetu na firifie ho fine otu ni firifie ho me ye bia amaka na msesa na te de wa no da yi uka ntu betu de atu
ɛna gya akwadaa no tuiɛ ti akwadaa no tuiɛ no ɔkɔɔɛ no na akwadaa no bɛ fie akwadaa no a wɔsi mi fie hɔ deɛ ɛma ne nsi hɔ ɔma ne nsi hɔ na mede to mpanimfoɔ bɛni pepa akyɛwaa na sɛ atam no madi nka akɔ wo mmienu mene wɔ nso awo mmienu meka sɛ meyɛsɛ agya asa akɔ nso so ma mɛsɛ akɔ wo baabi mmienu afei na abasa na nkwadaa no obiara ne na adwene a ebodi tirim ɛbasa na wo mmienu saa enti agya ka papa nka bɔne o ka mɛtena ho na nka gya baako asie dɛ asie baako enti mefa sɛ bɛɛ 3 years mu ni ɛna me kunu yareyɛ ɔyareyɛ no obubu gu fam bɛma kɛtɛkyɛ sɛ opie ha na sɛ meka kyɛn sɛ bɛma wɔ bi tam na mɔka sɛ ɛhu so na hoɔdene afei deɛ mɛho abusua ba ɛsom me nko a na mekɔ na meba na mekɔ na meba na mekɔ na meba afei deɛ kɔ wiase sɛ mehwɛ ma no ho tɔ no wie no afei deɛ meba na a wɔso wɔ mpa no asɛm no tama no ɔyale mu hɔ no akora ne baafi ɔ meka kyɛn sɛ wiase adeɛ a ɛtumi sesa adeɛ yɛ ewuo yareɛ so no obi kɔ ayɛ aka ɛtumi ka nipa bom nti bra hɔ na bɛhwɛ akora no akora papa no akora ne ba hɔ bɛhwɛ papa no akora na aka hwɛ so ho ɔso ɔbɛ wa anka hwɛ nti fi ne kuro wokɔ bɔntene na wonya biribi a fa brɛ no ewiase nipa na ɛfo ano na yi wo ka na me yɛ sɛ ne anti akora no kɔ adwuma si apa no waba ɔse dada ho to sɛ ɔse me ho yɛ wo pɛ deɛ ɔse o wo ba fa wo ba to wo bla me na jɔ ne didi mu a enti me ka sɛ ya tentene wa asɛm hu kyɛ nya hyɛ sɛ no sa asɛm kula no na ne ba bɛ ma me ne ba bɛ ma no wo wie school no osua adwuma wɔ ɔmo to ta so wakla enti ye be di blonya no ɛna wo ba nya blonya last year blonya twa mu no wo be di na wo ba enti wo ba ye no na wo kɔ ne master fie hɔ ɔne ne master te hɔ no na enu aduane enti onu aduane wie sɛ apɛ me so ye du ne mla mempie menni tuo me ni adamfo madamfo ne me TV ni sɛ wo so wo bɛ pɛm sɛ me adamfo me ni bi ti me didi wi na me kɔ hyɛ dem na kula nso kwa abontene tuntu bia okɔ ne master hɔ no ti ade akye wa ama ti ade kye anapa no na me fon ebele na me kunu frem se ka nya sɛ adwoa wo fon bele ba befa na me kɔfa ntu ko na me ba no e master no na ofre na se kwa me wai na me se kwa me woni na se ma kwa me da fie na me se kwa me de mintimi hu so wo da fie na se gba na fie me da me dem no so da dem ti na bia me wo kwa abontem na chi no ni mle na oba ko ka se wo oba wo eti ni ada se so obeda so ameda no se kwa amede ahwe kwa me wi a kwa me kwa fa nyinse bi a enya wono a e de able mse master adai no se nipa go na gas bi su betena efie ho no mo motu ne mpena ne ga no nti ga me ba no koda akokɔ ben eti wode phone me ba ne me wode phone ma me ba na me kasa na na ba de phone to ho na me fa phone na me tie ya na mse master enya kwa me na ne kasa no wode phone kra to ho ache ana akula no opie no ano no wa mafie 3 days ti sunday no pa ana enumere no ofre no ofre no bo be ma no so wo kwa abonten to ka so wo kwa abonten se fa no se ma adwoa kwa me aba ana mse kwa mo mayo ana wo se adwoa me ka asem na mse ka asem kro wo se adwoa nti wonyini se ma adwoa dua ya wo bo kwa mi ana eye ne sa ukunu na e ka sei ukunu na e ka sei ana mo kan se edua bai edua be etias ya dane no na wo ebo odua no wo ba ya no anamo be na tutu fa ho se edua se ya dane se ya nane ye wutumi to anamo bi fa ho enti mi de me de wo adwen kyerɛ no me ma adwen kyem se edua betimi ayɛ kwa me sa da kwa me abodam na ne ho efi na se wo na ma wo se srabe edua timi pam no ba firifie na ade na wo ye na wo pɛ motie na me se wuni abotire enti no wo pa asɛm a esi ye no wo pɛ tie enti no me nya de san so wuni abotire enti so asɛm no kro me ma wonte o kan sa kyerɛ wo kunu no me kan sa kyerɛ me kunu se ade kula na ye na nti akora na firifie no wo pɛ tie ba na me se wuni abotire bi wɔ nsɛm bi hu enti no wonte asɛm afeli nsu oblos wo boro na me ba ya no wo fie hɔ baby me free me fie baby me won me free ho me ba na ba na free mo ba ma adwo me hia ni fie ha me hia ni fie ha me si me hia ni fie ha no wo si fie ha no ma me chance me twitwa na mo no okunu na e ka sei okunu na e ka sei eni pa so me nim si bi o sitie na bia na ade ba chi na me ba na be fie na me ni ho na bia na be ma na wo fie na bia na wo be ka asɛm bi a kyerɛ me ba na ntimi anso na no no ono so aka bia che ntin je matia madam ho so ntia se me frɛ me ba no ono so sata no so te yesoro no no so gwaji de do pra bi e wo yesoro ntia se me ma me ba no ya we se asɛm se na dai
black wa me aka enti fi na ko so obeba se mini han wo bopa na se mini han mo a twam ko ana se antena wo hu so be fie no hu se me wo fie ansa na edai wo ba ana jam yesem no se na da pa de ma de pa na wo ja fi ho na me se twaso adua no wo ko me ka se na nka wutie ya nka we nya ya dai ka ya man twaso afa dia ho na blantie ni be di ntokwa nsam de me kasa me ka ade ba kye ni ni tweti ya ni se ade so ne o area no na no hoto no ma hwe na ma no hoto na wie nti so wonna na kasa na ade kuta na so ogichim se ade na kuta na wontim fa mo wa odo bobo wa black lamp wo hu wo ni na so na che se ntokwa no kwa so me so nya wale nsem nyina ntokwa nyina na betimi de akoto ma me anim betimi de akoto mabusuafo anim ti wo de asam no akoto mabusuafo anim se na aba woni me kwa na anladwo bre ti me pam firifie na matoto su no ma madamfo bi ache me entam ho no wo do pam mi phone line ntum obi no wo se ho entam phone na egu na wale asam ba na be kase apa o si e bo obi abeka bi ono kwa na asam obeka na e papa wo di abeka no e outside enye oni die ne die enyansa wo na so bi bi esi kwa na mentumi bedi fie chi na kire bi na po na ma sori a efu di fo mawu mutimi musame oba me da ho no mutimi musame na obi kura ka kete nti wadi fie wo ye chi aba bewu nti ese me pe ba bi bom ho adwa ansa na kire na dia wo ho bia me so ye da me so maje me so me ni ja wale 2 years ni me ni ba be makura enti wo free fie ho ba free fie ho wo de ne nsa akoma no me de ne nsa akoma no se wontumi nware bio se me nware ni biem me de ne nsa me ne ba wale de kula na me de ne nsa wode asam no ba tu mabusuafo no me papa mo ye se me papa mo frɛ ne se omla na ye nka asam no o ka kye me se wa ye me ho ade enti se asam abade ayem ne emla wono na aso ampa me so ne papa me so ne mabusuafo ekɔ na aso ekɔ ka asam no mo de o mo kɔ ne de me papa mo de no mo kɔ se ye kwa kɔsiesie asam no ba me na me de mo de me se awale no me nwale biem afono me kɔ so me ntim ma tu me mama ya me ntungu na me metena awale ase na mana awala mbata senya mani bi na mtabe wo entimi wale biem be kan ya maka ehɔ no okwada na wo hɔ bali adua kwampo no ne bet hoop wo yi ese afa no de bɔ ma ha ayi ho yi nyame de ama dadi ama sa tena papa mo so apie se wo mo so e kwa hwe obi ti hɔ na me frɛ mo ka kyɛn mo hwai mo he mo ja etumi ha no mo se adano se ya ensa na me de kɔma no so ne de wonya mi nti wonye nsa ne nti no me mfa nsa ne nkonti no ma mfa nsa na nkɔ de ne ne ene wo se ane wo de ade abo se me se ya ane wo de ade abo me se ane wo se ya na wo pa wo ba na wo botre na wo de ade abo ne kura ye ne kyese nsam a wo ba no baka kye ni nyina no no kura ko so ye kura ye ni mukura ne de esie no eni ye kyese de oni mi onu nko ahye ho ne de na kyese de wo ye wo ba no so na me ho nya dene a ena se me ko ye wo ba bia me ye beta ejanka bi kun ko be kuma to fu adwane nti awale no me ni ja awale ekotu years ni me se me nwale bi mba wane de ni sisi ya na ya sisi ya meti ya yi se ma ka chen se kwa me ye bi la me wale wa amna ko betu afa wiem abe pie sisi ya sisi no me wale nti aja pada me ne ye no me jimi de se ba bia me te kula na me ba ha se na ken na kesen ke ka se mo no ba bia npa na wo so mu no me tra ye no se wa se edan no mu de fo se wo ba ho so o mu oton dan nti me pa ba bia den entum fa se me so ni ba bia me so me fa na ja me de ba da mo se mo nka ma me na fie no kula so mo kasa mo che na mo oje me de ama me payment na me de mama no o ma ne o ma me ho ntome de o betena dem no o ma ho ntome ti o ma lanse me o ne ma no mo fa fie se ya ye ka sei wo ne ono wo mienu me ne wo mienu wasan wo bio me wo biem me ne ono me my for e ma 2 mama 2 okay e ma ya ono side ena ma no so ye outside enti wo ne ono ne ma mienu no montam tesen me ne ono ne ma mienu de ba ko wo menchen ba ko ko Jesus o mo che sisi ya ena panyini na okoda oba nchen no nso we one de ono so no ka se osua adwuma na ne master wo ye adwuma wa krende se wo ma banti wo okọ ono so o man so ho e wo man so enti se fie na musi ne wo trede e wo trede hwan ne te ho obi ante ho
They say what the dana ma han. Or the ama han. And wakotena manso. And wakotena manso. Ena wuja wade no woka say wunni edan achi na wontena wade ni mu na wunkonkowu die bi onti na afi de wasan ba se wo ba bepe wo chefa say we as wu dwane a say wudi nka dwane ko nya ba bi ansan da chi no wasa ba ho no mo ko so ma dwane ko nya ba bi na mka chen say efie ni me nkọ mintu efie dan nti mintu no na si ye nti mintu a okura na wote sasem okura wo beka bibi ahyem sa me enhwe ni say o na nya wono na e ka kire wo setu ana meboa wone na si mintu mfifia ho wano wasi me mintu mfifia ho awade no wo na wo kwa wakwa akojai ena wo na wo si wo jai eye dan no ono da so pe na wade no ka kire wo wa wo se wo mpa awade ni biu se tu me pa me yire wuti we wo ho ofe hwe oba akọkọ hwe wonim tatwa kama body nso a wo bi ubi bia asoso kama na me pa ma de adua me pe ma de o na me a me pe ma de no na wa wo si wu jai no mimi mo memra me ho asenka nche o tina ha na me koba kro a metumi abeye krokrodi na mi mom na me sen ka kire o setu wasi se me se no ya mimi ono ya na adwen se efie me ni na se fie ntini se mi ntu fie ho de ya ono ya adwen se mimi che se mi jawa de kro na metene fie se me ni na asie enti se mi se mi nwale de ya mi ntu no ko fa na yire metene fie ho na che se de le se go no ahwe na kire bi na ha ko fa wo ene ayi me bia na ade odi babom no odi be mfanse be 6 years 7 years me na ka sa sei oyi ni nsama sumi ha sei na me nyen pakoko na me twetwe kala ona ma me srae me ha se bi pia bonta na me di eya kata me ti sei obi busa ma me se ma hwe ase di ni nsama sumi si ya wom na me ji me se na ha se nya se etum ti se de wakum aboa na moja adan ho no mreke no obi cham se me mfansera na me desira ya ma ha ne timi to so na ama ma ye npa kokko no enti ye kwambo achi ntine ma awosra kwambo achi ntine ma mesra kwambo achi enti no awale kwama oyira ko change ne house enti awale ne de me na kasa me on de ope ba me de me mpa bi afono me na on mpa bi odi ani tena ba bi dwena ho sa me tan ba bi adwuma sa me japade sa japade me bla me ne na boy sa me ba no mo bla ni wi me ba no mo bla na wade no samu mu kojae ya kojae ebra mo kamu asem no ye ka bibi ewom de ne ba ya amanka bibi ewom bra bibi ewom na mka nipa na me ne kasa no nipa no ye patapa enti no nya de se o mu ka o be fa me so me ka me mfa enti ese ba me fa ese me saka no ese me fa ho okay atiefo asemui eye masumu a kire se obey tina wade ase ono wadi nkan awo ma mienu wa abonten ansana obehia sa ba mai enti se na wade ne kwambo achi awade egu ya eye ne ba panyini no ene nam ne so kire se ba bia asam no ahyase no firi eye bra ne ba ma adwo ade ko bodua no akwada ne bo ni nua ba madua ye ono ne papa ne ba ena papa no se akwada na da ne basa okono aba enti ene ye ni nua ba no a enye ono ne ba ne dua na obo no no a ahyase no na akwada na dinkia bie na no dada aka wo papa nanim se senka me ye oba enti o se papa nse ni ti so asem toma emfrim ma akwada ni tui pamono ekire ya ansana papa ne be yare se be wo yare ana wo emobo na ye ya na akwada ne san bai na obeka so hia akwada ne biu bra ne ba ne kwa abonten ba no enti ye na akwada ne so na ne maame awade guo baaye maame no ne papa na nya asem o se da bi wantumi nware biu wa hunu se de be ma ne ye no wanhwe ya obewu se wodi fie we ya chi a obewu enti ene yete saade a wonya ne fast na wontu ode be ma ne nsakọ watu na wapini na chi afei no akai se one be ma ne ye ajapade ba bia ono otisisi ya akra do ye tu na firi ho enti ene ne chefa e wo saa be ma ne fie ni mu no ye mpre na ade ba no
adofo asem ni nyina ni adwa boadu a meboa good and the hot boy o se cheduma se drobon o se akrakra bia we dey too yenso ye wa ha asem no se ne yakɔ nyina yenso ye ni di akire bi ye monitor na ho ma ye kwan a yenso ye bebem na nasika ene o se akra ya akra bia Asante wade meburu akra ma ha o yensire nyankopɔn ni nhira na ho bambo ene ni nyinkyere ema wo ni utim no wate nyankopɔn nhira mo ene anti Sheila mahu se awia won so aba live ne so nyankopɔn nhira o se akra bia you too much kwane a wo fa so a ubusa won nsem no eboa yen ema yenso ye nyantease e won nsem a aba bema ne so no na asem no ano ohye ene kazola mahunu o se akra bia love heart for you ye do kazola menso me do mo pa wate nyankopɔn nhira mo na onto monkwa ennem enti de wo ye nim nie sesei wo baba no saa panyini no owei adwa bra wanim me pa cha wo tre ono so akɔ ne dan wo agemasu ono so akɔ ne dan me pa cha ma yenhwe bibio ye kan sebe adwene sesa e wo ho manipa bia ebia me ne wo kasai na senka wunya panyini bi obetumi aginam na ama wo ne kwamboache asaba together bi wa nke bi anka ape adwa oda so pe wa ade me pa cho mempe no ompe no mempe di bi na ompe no ni fie de wo pe se fie no nko ane dia nko ane dia ai inti wojo chefa me jeme chefa ne nso kra ma ne ma ofie ni bi on balance me ko bo kase wo efie no dia mo mbati aye na ma me no so kase mo che na mo di pema me di ma han a enipa no be han no me o ma me ata sata me be scan madi na nipa ko no so minim du otimi ye obetuma pmatale pampa obetuma pmatale a shene be nipa ko di pleasure e be sim so sata mo scan so me di awie enti wo balance no na mo no so wo ma tools outside fufuro nti wane ne ma no o balance me na won fa fie no na me so me fa bi de me nya me so fa ko bombela enti wo hwe animu se on balance o sei ene de madam ma say fie ne mo na o fie abedi mo nsam ana mo so na mo kan kofo mutimi kan kofo de enti mi de mi ntimi nkanti mu hu fie no na de ese balance o botimi da balance me am so betimi edi bia bo me sesen na me so akwatena so na mpam cho mo ambo sese wo pe de betimi asan abo sesen ne bo sesen na se de bepem na majai nyankopon ya do na se penya na wo asase dada ene edu enye du nya be hyam sam de ya na wo pe de obedu ne mere kuma se asase ye to enye be hyam sam de ya de kwa me fa so no if you okra minsi obi mu wo fie ni mfo nyini monfa nto so mame na menhwe fie no momra Facebook ne so ana se YouTube ne so na monhwehwe Otek 102.9 FM efie no eno na eda so yi se oba ahwehwe ne so mo amu Facebook ni YouTube ne so no efie no nie na efie no enye fie a yawie setede plaster ni nyimu ni nyina ya kakra yi esi enwie na ha kakra ni yawie oh efie na ya pressa fie kura enya ni mu ni adifri akire enti we yenwie kura kire se animu no a eno no ye efie no animu no ankasa no de ye mprasai nanso ni nchemu ekofa na chi ne de according to obey kire se ya prasa eja kwa me na memre wana wonu muntumi mba afidie ne so no kire wono ma me dia na hunu na me hu fie a yesi awie ba ye nwie kura na ya hyehyɛ mpoma na ye ahwehwɛ ahyehyɛ na epono de epono bi da no a yetuntum na dan no ewo mi da nkona sɛn 5 bedroom aha na ba bi a decoder ebo no ya plaster ho
babia decoder no ayibo no de ya plaster ne ayewa no bo no ya plaster e na ankora mienu blue si ho ba ko sisi nchen sa na fie no wo mu da ankora enum se de according to oban se de osika no de nanso na fie na nimu de ya plaster ye sa pepe na fie no etie. Okay, enti fie we na also wo pe o chefa no o chefa no kra nya said na inu bi na wo pe na emu mo balance o. Yes sir. Pepa chan o mo dem beti ma ya mame se o me meji me de na me de mama ha na ni nipa no ho to ne de aha se wo wunya wo de na ade ama ha ni wo wu de si to bo wo kan wo se wo pe sika won balance o na ko baby won fa ni fie ni ne ma fa ni fie ena de meme kan enso ye se enti kire se wo ma da no bi kura wo mpe wo de hia ye se won balance o no won fa ni fie yes sir. Wo di asem kokoto a eye wo wasem de hia na akokre bi enye de obi dwene na emom ye de mra ne toto mra ne ho na ye hunu se nsene na ye de asem ne to ye ne mra no de hi na mu odu ne ye hunu ba bi ye de to wo hwe nyeza very good enti efie no ni mfonyini nie mfonyini ba ku bio sa wo ho fa no nso to so na etiefo nso nhwe na onomo ehunu we ya wari go abaya we ya he ba che we ya manso da ho be manufie manso da ho e pa chan be manufie we ya brebe nie we ya bre na ode asam ne beto abusua ne mu na abusua no fre ne se nka o m fre se wo mla na ka yinsi esi asam ne waka chen se waye me ho ade nti se asam abade aye mla na aso no enti mo ko ne na aso no eho nie na be ma ne we on ne de be ma no on me boy mu de mi ni no ha ye me papa mo na ono nso no kofo na sa ha no ai oda hyase efewo na na wieye eni asem na san kwada no mienu no eye de no mo de on papa no one ne ware dabi man ware enti ende empra twen na ode one ne de wo mienu no ono kra ware me ho ade oye ho ade na no ho ane ja hwan ano me dem ja no wa na o san ja no ade se mema no mu ni suban nti a se na che na ebeda su be bi eche ona che se na ma pio ma wi nti ma pio mi ni kwa se mtra ma otete wotete mi sa na ma no de mu suban se na enya se obia wone de nti ma ne mienu no papa no wa na uja awade mi ana mi ja awade ene mema yin so papa yi wa na uja awade me hwana mo me twa so me ma bekume madam no nonsense no no de one na anye hwe ono sa ta mo na eni sebi na ni tie ni nya ma se nti ase me ono kura me ni si na 3 bedrooms na me de acha no omfa ekwan wasa no wanya nti betuma ko na ono de wo de che no na we de de wo de che no enu adan de enu adan ni nyina anya japade se afa no se adam kanya se atam na ye ni nti se wasa nso ani abie wasafo ye nso ani abie eni ada na amfo no nso nka ho na enu adan no ko re ba bia ni de ache ntimi nka ho asem ti de de me ne sem na first one ne de wa anye ne hwe second one na de wo pe bia se ene na omfa sedi nyina nka ye awo mienu bi nso nsini mienu bi enti de odi kan uje na wa anye ne hwe na de otoso mienu de wo be tani bi bia me de acha na de otoso de me se meje a eni wono ontu ka se wondua na de edi kan me de acha no na de otoso me se meje a me na de enti na de edi kan de wo de che na de otoso se atam no na eni bie ni nyansha da nya ma sei se de wani abie sa de ni be nya ba na me fanse wo kura che me nya chire di ba se si anso so de na sa da we no so no sa da we ya hu de to so da so ma bra ho pa ma bra ho ko so me wa ba be se me na discussion me sam me nko plot na mento ono na discount share won sam kanya za obuko se me nko plot no nko pe be no discount blame okay kire me bre na wa bre ho na mintie na sa blame o discount share won sam me no wase nko plot no bi nko pe eno ye ba ko wase tie o se me nko plot no bi ana me kope bia na me bo na ma na se menya bi eno discount share won sam eno discount ba ye na me ne ma mi bi wonu na ma ne ma be na titre ho na ma me ye ma dance ni discount ko e ba ko ye de ha e kutu aka
de tosu biem ye ko tua ka wie na ye ntua ka wie o hye ni week ni so ye no no akasa bae na ye diska no nka ye no kaka ono ana diska na aka ne bae na ye de koka ho na ye de ko tua plot ne ka plot no ye tua ka wie ye twa blog ye ni nyina e dan esi woni afa ho ankora ba ku sei ammo pa se 1 cedi ontim ka nyense wodi nsuo ebo pa se bia otua ka 1 cedi ontimi nka bi ni nyina ye wa ni nyina me ne me baba ya na me ba me baba ya no ene ko hu nsuo ba pum sabre eti no ma bla ho de me so me fa eda ne nche no nti yesa me je me de okay adofo eye menkasa kasa bi we nkasa yakwa me de na wo pese obisa mon prepare se me di me nkomo edi kan me wia kwa mboache yasu firi manso oda ho sasemba ho na obi kan de na wo wa nka ho de a ye fa de wa kan de ne se no kre kire so na atumi a kire ne die mu enti me sasemba kwa bra ne nya botrema ho kire won so fam ye mfa bufuo girigiri nkasa o masa hwe so de abufuo kasa ubenya asem kese a wa nkasa wu no obi da kire so obaye sese ye ya ye kasa yi wagya wade mfie mienu ne akire nie oso okoko gina baabi ye afi no oba abepem obegye ono nso ne chefa ti se wo wa hunu kwane a won so befa so abeka wasem na wa kire won so fam of the story a master iduru baabi a nso ho be kire enti agya busa de opese obisa na yenkope kwa mbo ache ayi be ya be yi no ai owura woni ne kasa bia o se opapufuo ni koko ha no woni ne start ye na mo nya nyem ye no na abufuo no ho saa na abufuo ndi na wo ho na abufuo no ho na me won fa mam so na de ko ha mo so eni de se ne na bonten oni ayi mu bia fun la ntu no bia kasa wo che na adwen a oni abotre ana me ma wo ya we se no me ka che wo se me asad na me din ka kokko wu mienu no ana me ni won so be wu mienu no enti ka me fa nse ka dai ka metena ho ama ba ko dai esie ba ko na de esisi de kodu ye no na aye wo wuo ene epila ebi obobo tim na wanwu na afi ni makwa da ho no na me so ma ya afo o baba no bapanyini no de obo dua no wodi ne kwa ware ase na wadi mfie sen me de ne kwa wale ase no 2 years nti e ba ne sen na ohu se nya ne papa na wone ne ene na me so no ka sa me ka che on se aspa sa mo ka ye no oye den ne hunu ye 2 years akola no onim se papa ni ana nya papa ni nti oye den hu se nya ne papa no 2 years o si 2 years akola ye den hu se nya papa no me se wo di akola no kwa oye na se wo di sen me ko ye kwa wale no 2 years nti e ba ne se onyini wie no e ba ne se hu se nya ne papa sa ta ma na akola no me kwa wale na akola na kam no me ma me ho akola na ama me nchen ata sport ni bi ba me ni ba ma ni ja wale na me hu ba ma de na ko na 2 years ba na me ko ho na akola na wo me ma me ho o Jacobu eti se me bia week na bia 2 weeks na so mu hia bibia na me de ha ko ma ho no omuti eko school eti na akola na ma me ne omienu ma ni mienu nya no me ma me na ti o Jacobu abontene so ba me ko da ho ne de o ma nko bi odi mfie sen ansa na wo di ne ba waware ase sa odi mfie oji wo mfa se wonya be 10 years ko 12 years mo no na akola no start se we de oba be sra mu Kumasi oba na okọ na o manta sinti akire na oye na ma me se akire satam na oba abloba na wontimi enkipu no nti satam na akola no ya asoro na wakacha se de akola na ye no se ya me fa na okakofa nyinse bia bla na odi ne bla ni to odi ne bla na akola na kacha se odi na bla dia ye beje no ene ye ma na dai eji na ni tine Kumasi wono ma ye ni akasa de ne tu adwumom nti oba waware ase no na papa na yi akohoma oba na odi bi no odi bi o mani sika okwa adwuma o mani sika na asembe na okunu ko kan ya enti akola no gina so kan se nka oba ne me a ene de mintimi enyina fun so enina se minim asem kro se wi ase de woni obi tina nipa kro no be hu bibia de wo be ye no be ba sisi akola se menya de ma ye be hu se bia menye enti e bia nipa no okonya ba bi kaka asem bi na bia akola ne ti ye na bi onu so ye sa akola so kan asa asem na ena ai wonu so ama ba akola de woni so o papa cause
Satam na ne tie me ba. Tam na ne ti wotre da ho no. Akora no koi, odwane ko papa no ho. Wasa ho. Ama papa ne ka kire me se ma adwo ehu papa se ohun no papa achi na so okode a ena ne nchen de o mabiem. Ama me mesum ko wasa ho no we ko fa akora ne ka kire se akora ne ba won nchen no. Eye wo fe obi na hwe no ama na nyini. Nti so wo po ba age de na eblafie na be ka akora no wasem na age. Wono so be out now wono so ade wono so ama ebe pem sa abre. Oba no ko kan sa asem no se nka oba ne me a ubisa oba no de nti o kan sa asem no. Esa wono mo ka se me ka jo se ho no me ka jen se akula na asem o kan ye no. Me tia se mo ma ne nka sa. Mimi ni akula na chi se asem o kan ye no mimi na chi se bia me fo sa asem no so. Me ka jen o se ho me ka jen se me tia no. Se ma adwo flo ko me nka sa. No papa na ha papa no. Enye wanyi me kusana no yi o. Me bisa wo se den na papa ne kan ye nti akwara gina so kan se. Me so me che se di akwara ne kan ye ne de. Ene de mi ntimi de papa ne kan akwara ne se bia me so la me ni fie. Me so ya me ko achima. Enti wonnim di akwara papa ne kan ye ma akwara ne kan sa. Papa ne kan sa ma akwara ne papa na akwara ne tuntun nya wa sa we ne kan ya. Ena kan sa ska edua ni sika no so anyila ma wo so am kan me nim se bi so akwara no no so betimi aka. Akwara ne ka sa asem no na wo ho bi ana se papa ne ka kire o. Na me wo ho bi na me tia akwara se wo flo nko mo nka sa. Enti die na papa ne kan ye nti ma akwara ne kan sa. Eni de mpacho ndi mi ntimi nchire. Na ba ko fo kwa ti di nkomo ni. Eni de mi ntimi nchire. Obeti ebia na obeti makonya baabi de me aja me ti me ba akwara ne fiti ya na wo ka kire papa ne se nka oba ne me ana. Oh. Obi na mi de unim men mi de mi se de do kan ya de na maka se me wo kan sa asem kra me ko hu dwatoa e bebu nkotojo na nim kan se akra na kasa na wo kan no wan kan ni ntia de won fa nche no nyi so obi ka se obi na tu fu se ko na ko klemu fie ni bia ko pre wa japa ko pre japa di bia ani de obi anti ntum fu kan se waja hoko enfie mienu nie afei na wo kunu se me ba se me be pre fu se me ko pre adam de minim se me susu mini na ye na ka se atam na ono wo ne enfie mienu nie afei na wo hunu se me ba be pre bia ai Sam ka se obi aho so be pema wo ko na chi asa no aba eti me ye ntem me nya ba bi entina ya me nyempesi ese no nipa na me so na tisisi ya na ono na se ma me ko tena ho no ono so da na otimu de fo se obo mo so mo ton enti wo mo ton ne de se me so me kokwaje me de me ye wo ma dum se de me ji me de ama me ne na akasa me ne ono akasa kwan bo achina ka jan se on fa me fie mo ka jan se me na meja awadwe enti da ne me nka ho wakofa be ma foforo me fa be ma foforo wasi mi na meja awade enti fie ni me nka mo ka se me nka ho de ya edu ho no mo a be me fro na meji me de no wasi ma antena ho na me ko na me se antena ho me fa nkwa antena ho no be me fro no wo beti wako wo wabusua ho e ma wabusua de akoto na busua ni me nko ma busua ho aja ko abi okay na America me question ba ko se sie se kwa me ka se be fa fie no kura o mpe bi me fa o mampanifo na mudika na papa nko no ono mo ka kotena fie o me no mo kotena fie o no mbetena yi o mo ko na se o wan obi a wono se obi a wa wale tina wale ase de so mo ma wale we ya wale le djuma wo susu ni ku na tie enti nya na se me kwa kwat me se me kwa hon ma me di akolo bi di mechi ba ko fie ho akolo bi ni mechi fa no ko fie e pen se one ne ma no kwa na bia me no ko fie ho obi a ni mechi kotena fie ho na me da ase Bema na wadi sono na wubu no so oba waafo a yebu yekunu me bu no e me bu ni pa se me kunu no ba ne no ba bia no hoye nti no e na ma walenti mani so ohe ayapia o ase mi pese obisa na Krobea ye me pese ka mi bisa ma mi ni se o ka se bi se akwara no ka kire be ma ni se so oba ne mia anka wonye sa ana wo so otia no na akwara no eka sa asem no a wo so otia no na wo ho ana wo hunu asem no a be ma ne kan e eno na mpese bi so ani dia so wo kan sa asem se me na mse mu busam se so wa kodi nkomo ba bi se nya ne ba na anya sa na mo peti me me se
wo se akwara ne kesa no wo tia akwara no ena me busa se na akwara ne kesa no na wo ho ena wanti asem no a be ma ne kan na papa kwa me busa wo na wo kan ya ne de sa bi wo se ne na ma begin no me bi kun no kwagina ba bi ka chen se akwara no me ba ni mu no ento betu na firifie ho odi nkodi go wo ba bi na sasa na makwa achima na meba na fie bi wo yesoro ho no mo no wono soso ne ma atifie o ndi meba no biti bi kunu kasa na me gina ho di na mi tie nsema wo ka tema ka kasa asema wo ka nyensa han meba ne me yire ba no na ba wa me de wo mu no kura wo mu be ka asem cheme wo nya yi wo kwa adwuma soso a won sa soso e ma fie ntem wo di wo gume ma so nti won de obetu na firifie ho ti me gya ho di na me tie ne kasa na me ba fie nti ba fie na me fa afun e na me frɛ na me so wo hemfa no so mo ha e no wo bae enti wo bae na me gyan sɛ na wa nti ba bia wo gyina wo kasa asɛm ni enti sɛ nipa no ne de no wa baka ne de akyerɛw ya wo so wo gyina ho na wo kasa asɛm no e ho no ka tem sɛ an ne wo yɛ so lo pamkyɛw won ka bi enti ne sa emu ho no e na wo hyɛ ase sɛ de wo betu me ba no so ɛsɛ ɛso sa still anu ye mayo de wono mo pɛ ɛyɛ saa brɛ no wo fie ho no ya akwada ne bie na no ka sɛ enti senka wo ba ne mea ɛde na wo kunu no di nkan ka ye wo fie ho nti ma wo ba no ka sɛ nka wo ba ne mea sɛ identi na ni nua fa ne sika na wa ntwen ama na ama na wo kwa medua enti so wa bokwa medua de a omfi ne fie ɛdɛ ɛnkɔ ɛnna ma akwala ne ka sa ɛyɛ pia yo okay atiefo ensema o sa o ya akwada enne o te o maame awade ase a sebe mi nu odi machi o ye drobani ye frɛ no kwadwomama na anu o kan asem bi na nze he akwai wa kan asem sa wo ya akwada ba ya abemo a na wo maame wo baabi ɛna ɔde wa ba ware bɛɛma foforo na makwa akɔtena nipa korɔ ne so a hwɛ tie ɛyɛ o maame bibi ho na wo akwada no wudidie tie udidi o maame bibi ho udidi o maame bibi ho asɛm akwadwo mama ka kyerɛ be dodo ɛyɛ o maame bibi ho ɛna wudidie kyerɛ sɛ ɛno na papa no sɛbe wo sɛbe wie no ahweso aka sɛ oba no ɔno nso ne banie enti ane ama menye bibi emfama no nti wo saa akwada no saa papa kro no ye de danase ye mpagya ya no ɛwɔ ne so kyerɛ sɛ enyo papa fie wo pa wo nso kɔ se fie enyo papa fie kɔ se fie wo wɔ mensɛm a kɔyɛ wo nso se fie ye be frɛ be ma no krache kwamboache ye be frɛ wo sese wo yira kɔnachi oba bepem enti ne chafa kro no a ewo muo ne sefata no se wodie no sese no no opei o se ande ode balance no nkon baabi but ene ye benada ene benai ye benom hepa plus ye be mini bi na ya nunum bi ni apeye kube ya peye kwadu ya peye atadwe bi ni e de atoto akire Dr. Hepa Plus abedu Dr. Hepa Plus afisiapa afem komete yen na hote say yakopon adom ibi e koso kama enne anopai me sore ye no yeah de me din kan e fa ye bo bie eye Hepa Plus Pavi Plus moso no yeah se me sore anopa ni di ye kura no me din kan nom Hepa Plus Pavi Plasmos na medinki aka kyerɛ atiefo dadase me pa me hunu nti aduro no esimedane hoho table ne so pɛ ti me pie free me bedroom see hall dining hall no mani din kan boso kransa ti me sɔre ano pa mini di ye no ɛno na me din kan bobi de hohoro afuro ni mu yes prepare no wow for the daily Nioma ebegba dibu yes enti enabna yinso
Easter mua ni eshani. Yes. Nana very simple. Good. Say obinom Hepa Plus, Pavi, and a plus mosoda. Nana message say ene brande die. Enye eda. Ebe the very first time onom Hepa Plus, Pavi Plasmos. Good. Na asem depa ne say edro ne bo anya den. Me dey free honum. Enro ne bo anya den. Ukra 20 Ghana cedis a. Nana ubenya Hepa Plus. 20 cedis ubenya Pavi. 20 cedis ubenya Plasmos. Esabi ensani nyina. 60 cedis. Yes. Good. Na say enro no so kra no ye num bom. Enti enkoto baako enya baako ya kan ofi ha. Se na ahum Habakkuk ne Zafania omoto aso. Nokre. Bia so ye 3 chapters. Nokre. Enti enro no eye fie som 3. Ye nunum bom ema bibia so ekoso. Enti se onum bi da nana ene yenkomo ni nyina na dedicate am first time users. Okay. Se wa wonte Hepa Plus, Pavi ena Plasmos da. Na nyame adom kra nti onyare. And so yes, you cry say for the very first time, Bora will be a twin drew. Okwa ose wo pe Hepa Plus, Pavi, and a Plasmos. O dear and todo to just 111. Ne yen shad yes na wotwi mu no nsenkyene be na wan kasa. Ebesi ewo ni peduemu. Woman ba kon last week or say or no medro no hu say na say de ye kani nyina no etisa sabe infections bi na ehunahuna no ono de sabi egugu no na sabi pampan bi a ompe mu ana ase ekeka no na all experience na o decide say de ye kire say Hepa Plus Pavi Plasmos eboa esiesie ni padua no de ene ono so bekọ akopɛ bi anom ahwe nana ofrɛ me nra na all describe experience a wotumi anya bi wo wow sabi enkeka ne bi wo wow na nsuo na egugu no no so no eni ho wow for the very first time Nikunu acknowledge say was powerful. And chayo in about 5-6 days. Wow. Tema o sha say no ni peduane sha say correct niema no. Nikunu to me acknowledge the fact say me gire swa. What ya say? Wa yekuma. What ya say? Edro no ya dru. Gana ni bi adru. Fane se wonyare. Sure. Odi aye wadamfo udido. O no mani peduane mom. Ejina yi go na se yare no atie si ni paduanim dadade a ene na wo kra de enisi esan ka ho asem nonom ahoden na ni padua no enyanti ebedi ohawso enkunim ene diabetes for eboya baso yenuanom osafo eboya baso woni asabio na ohawa eteti omo pa se meto ase atwetweme sabio emenase atatai mimia na etotototom dok me yefunu kese na eye aya na meti me ya me boa no hyehye me sebe me menses be mfie mienum mfie nan empese eba bosome be enum nie nsia me menses no emma eba so kra na pains a me go through no dok aya na anu eden bro me so Hepa Plus Pavi Plasmos a correct e dia mame me personal lines a ubetumi afre me na nkomo bia no onemadi 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanone o pese edi nro bi ebrew omoden enro yi ehonye den kra ye betumi edi bia brew ma onso adansi adodo no edi na wo ekuru afoforo so na man ahodo so no onso atumi edi bi na me botai pa ne say Ghana ni ebedi kanya hoden asa obi abenya hoden obi anya eni nti se wo ye Ghana ni a wotemi kan take advantage mre bi atwam ne ka Nigerians o mo age aduro na tum e wa aman ahodo so outside Africa eni Nigeria fo eti Nigeria he ya twinro ne ko ekonom na me share da bisa 1212 no na mu nsesa Nigeria fo no tisi o mu ti twi pa bebre ebi mo maazi bebre ebi mo adum
Kratch ba kokora mi ntwa no de na sem bre me wa ha. Oye Nigeria ni o. Na oba ye no na ne na ase ataatai. Na mitie na sem ne kwan ya ne nyonko Nigeria ni bi ne nam so no. E na me ma no me ensa ni nyina bi. E no topa ye na me de ma no. Se na akwa na ha no kra no nhye da nya yi. Wow. Afei onom aduro no be 3 days achi e no ofre me. O say nana me say yes. Aduro no eye kama pa o katwi o ka na yi mu o ma yi broken no pidgin no the medicine if fine pa o na am say sao aye ni o mama o say ya wo come back to Nigeria doc all kono o share that to aduro ni bi yes box mo e no de koye na no ka kire me say o de aye business oba Ghana no o ko bi a o fa di bi ko no de ko no ko sports a mi nya Nigeria fo ubenya di pidgin ne brofo no ubenya ka enuo ne ho asem no mesre otimi nkan bia wa makum ha otimi nkan wa tunsu o de not only say otimi kasa na say yesen Nigeria ni no obesan so nya bia to bia otimi nkan no yeah take advantage good ko pebi enom wonso a ye gana ni a wo obi man so a o hwe me e o Facebook anase be bia otimi nkan no Hepa Plus Pavi Plasmos no eye Ghana for ye duru onyankopon ode ehira oman Ghana ma yemfa bi mrawo na yare na ehunahuna diabetes ulcer akoma yare de wa obetumi abodin no ana ohunam na eye omre no Hepa Plus no pana boawo owa manoni a 0542 807 907 0542 807 907 bia na ode o Ghana heya 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 take advantage good obana wo suku mu no kire no kwan pa no onyina omfum ana omfiri ho say na okese ye nkire kwan ya say Easter ni festive season holidays ye bedi no sure simple sure obema bia o timinka o be call long holiday yes ade bia so e wan be wie e wa aboboa no nti o kan say yebekwa sorry yebekwa baby bebre na yebewie wo fafie no manage no correct because ye manage say was say me say yenko radi fie no correct obi so na radi fie ye no wo fafie sure anything enye out of place Hepa Plus Pavi ena Plasmos ebi kura wo fafie na ye wa na osi yeah na wasi wo fafie de de si efie ko ho kwan that's it simple won ti ase a misro kofro konkon ni mu a obeti de make ase Hepa Plus Pavi ena Plasmos bomoden good enui obema bia mpa binom ne obema bia we assignment on say ya kira de da no o kira de bia o ma assignment yeah ten assignment ni say obema bia Hepa Plus Pavi ena Plasmos binom ye woni nsuo ye woni topaye good de wo pe no kogenom ukona ni nsuo na apa ebi wo ho topaye ebi wo ho e honye den na onom wi a assignment ni se pe kwadunum na fatu chire mame opanyin bi kura se dog last time na mo ye nkyerɛkyerɛ wo tech na efi ho na me de ye mai oso no ofa kwadu no no afa atadwe no apɛ kube no ni nsuo no no ma ne wife a blended the making ni na aduane nyina afra no mo tete adi se koko no on se koko ni o tuo ye won pampa so ni pampa omunom Hepa Plus Pavi Plasmos a no mo tete di se pampa wow no se amenyankopon ani omnyam abafi ho good obema bi otimi kan o de kwadu betumi adi enum yeah oba bia so mesre ye ko Jerusalem sure obebia bomodin se enne obeto Hepa Plus Pavi Plasmos wan kasa obanum bi ma ukunu no nso
enya binom na ukunu no fa ne kwadu no mu ntoto akire wo ba ne de atadwe no nim de be dada sure last na lady bi se dog atadwe mi nyan kama wie o nenso se bi kaka bi nti enya den blend no okay o don't be mi atadwe na blend atadwe no nanom na ononom hepa plus pavi plus moses e be yi sa kaka de nyina well being no be ye na dwuma yi sure ko pebi enom na eduro ne ho nya den nti udu drugstore bi na obi ka trust na ansen to paye no kra ye nya bi am yaduma ya wode kra be chi bi wa good na ye na ya ye nso da ye nti ye ma assignment good uto bi ne den ye ma on ene be ne ya wa nti wo de tone ne nom o ye first time tone ne na toto akire no ya wada free na kan de eduro no aye edi amount nti oba bia nkopa bi ne ma efie ho no enye de this very moment ya ye nyan entansi bomodin ne brada yi yen hyase no nom hepa plus ensiesie ye ne paduanim wo ya ready wato form say ye stroke say ye yare foforo bia bomodin say ahoden ebeba oni paduanim na nkunim dia ba mabusua ni nyina me personal line no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say enwani ye Hepa Plus Pavi and Plasmos Monica sa doctor medasi apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba muso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age edwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule
ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarewa bɛɛ sɛ wɔ ha ne akyire asikyire yadeɛ mogyaborosoɔ kokram ahotutuo ɔde apua bɛɛma ne hunsu agyene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam deɛ ne nase ataatai stroke ɛna deɛ napɔs ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei deɛ ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yadeɛ sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no bi ntɔ ɔbaa bi a ɔpɛ sɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber ɛne zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn sofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me mami ma hyehyɛ me paa na me papa nso uso no ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔfie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yɛn si yie paa me kame kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa aso sa ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic Oma Ben Papa abɛfo mfidi efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast kra wada na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani ɛnompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekreja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company eti mu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se ho ya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heyey mi kohosisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprusuo aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya wo hu ne yia mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim ewo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra
den enen so biem ei time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hye esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hye me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo 3D malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya Yaba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi, you know, ena wasungusua, ena we are wuti, ena we oh, he show no live. Ena we enkoma ye die, eya adwabu ediwa. Ena ode bema kwamboache aba yenim ewe fidie iso ha na adekodia ode ewurei di owura no aba yenim ha hono ena wakyerɛkyerɛ mu amma bedwafo na wi ɔno so abusa nsɛm a wɔpɛsɛ obusa no afei ye bepe owura no na yabusa no asɛm a ewurei ede aba yenim hai sebe ono nso na fam de na wakyere mu na wie yi e de akyere yen but wie ma men kana men fan kyerɛ sɛ abapa mall your biggest online shop say ye yi amene wo ka sei enye bre nyina na sɛ okuru kra sɛ wo ba krom sɛ wo ba bedidwa ɛtɔ de bi a wobetumi atena wo fie ade bi a wo hia ade bi a wo pɛ sɛ ɔtɔ no wobenya bi kwan bɛɛ so kwan no ne sɛ what your phone no Android phone ana iPhone na ko Play Store ana ko App Store na ko download yen app no abapa more se wo download wi a onuaba ma onuaba wutie me wuram na wuram a ade biara ehia nipa ewo yen dada setram wo no ubenya bi na wato e de free abapa more ha enuanom ye nneoma ye ton ni nyina ye papa ye nneoma ni nyina border form de wo be oda no exactly enoa na ye de bebrɛw na muntie nneoma ye de light na eso ni nyina ye ton bi sa wo ba ye kitchen a nneoma ye usual entade a ye hye nneoma ye di nnua ye ni nyina no abapa mo ye ton bi na hwese abapa portable washing machine kura ye 399 Ghana cedi baby a wo bia na ye de bebrɛw enti unie ni dwa na ade a wo hia no ena wo nsabeka so oni phone na ade be download ye app yi dia ye number ni je frɛ ye kan de wo pɛ ne mfamrew ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 se wunya frɛ ahoma we pɛ wonne abapa mofo bebon komo na de wonte ase no wakyerem enso de amawo ena wie traditional Dr. Dawood papa no ne Dawood Herbal Hospital no adofo ne ade hia mutie mie yade yawo se ne da bia meka na me de kyerem no ama me ne wanse yade sebe kwabna ne wo yade na woda ho untumi nkommai oye mobbo enti adenti na yade no ahya ase na ebobo no o ma na ma oto na wo ma Dawood Herbal Hospital ewe jeso krapa edane en kan na metro fm ni wom no sa dan no amu ana sese ye yi amene wo ka sei Dawood Herbal Hospital odin djuma edi free ewiai eye sikire yade bi na etete wo eye mojabruso mu hawbi eye stroke nwodua yade bi na aka wato fom ana enemu yade bi abetia kawso a wa pre ho enko sebe wo ye be ma o prostate na ye kese
sebe kokora mu abam ana ye de rubber nso kora na akwa akotum o de bra Dawood Herbal Hospital se wo yo ba o pa wo wa ya na wunya bia bra papa no be ye waduru ebe pa ho amu atumi awo se wo ye be ma obema da fom bem o ye ne hwienye yie akwanya no aba ma wo ne se wo beba ama papa no apagya agina so edi amawo se be ma wo hunsuo na entumi nyemba no a efiri bra no hwehwem onfa drunkan se be ya obenyu ahoto se fibroid ene oba hawo se be prostate mo kokram ana ulcer na etete wo koko ena hawo abeduru sa abre ya je papa ne number frɛ no de hawo de wo na unim wo wone ne ndi ho nkomo na wo mo awo eye 0244886437 ena 0201681717 unya fresh ahoma we ya traditional doctor Dawood no ankasa be so no be kasa na de wonti asie bia na wiei o hya obo se obekirikiri mu nso kama na ode amawo ena wiei Simple Plus Phones Accessories Simple Plus Phones Accessories akwanya no aba ma ne ene onuaba ma utie me mo a moton phone accessories no ene wiei me kanfo bia papa na me de amamo se ene mana motoe na bra Simple Plus Phones Accessories ene accessories be na wo pe hwe ma menka no kure bi mfa nkyerɛw unim se eto de bia ye ka China neoma ye se China neoma de enye oboa na nsanya trade war ehya ase tariff war between the United States of America and China no se mo hu de eko mo hunu mo hunu se ye wo brands akese bi no okrom a ana ewiase a omo nyina se neoma no ye no China ne ye de akoma wo mo de omo di atoso muntie enye se ne pa na eni China ebibifo sebe adwene fi ene wo ye ntrim se wokwa China ho na wo pa de pa na wo de ba ebibre mu ha ombeka kire ze Africa pa na wo pa de pa e de akono enka de pa de ye de ko Europe ene other continents a onum ne hia Africa fo na ankasa ba omba be ka kire se wo no pa de fon sabe eno na ne bo na efo wo China ha entisi ye de ba beduru Ghana eno ne ebetumi anya mfaso bum e wo so hwe China fo adwen e wo mutrim unim ene asa duedue mu a ye hwehwemu se ene de wonu nya abotre kokoduru China ho a wonya kokoduro e ka kire China fo se momma me adepa na memfa nkomi krom e Simple Plus monsantie unim sa phone na ye nyina ye yusu obi aya momma me phone protector glass protector na memfa nto so adai sabe ya phone ne hwe ani ne papa oboa se ye Simple Plus nkwa ne wo phone glass protector sa de e protect o phone ni screen na ankasa no ewom eye Simple Plus nkwa omo maka no ni nyina ya glass ne keke ade no ebo wo phone screen ne ho ban na ankasa no wo mayiyi free protector ni mu na ye Simple Plus nkwa na akofa glass protectors a se tare phone nani a phone ne hwehwa phone ne hwehwa eni papai untie ene se wo penepa enepa na me ka kire no obeba Simple Plus Phones Accessories na wo pe chargers a eye kama o pe power bank a eye kama o pe phone batteries a eye kama o pe hands free o pe earpiece o pe bluetooth earpiece bi na neck bluetooth ni bi o pe headset o pe phone covers o pe iPods any protectors ahodo phones accessories de se wutu akoton se wo pe ne nkronko de ye papa na wo de di odwuma bra Simple Plus Phones Accessories anuano muntie kuma se ha oba adehyeman baby a Dr. Caesar wono a direct opposite Dr. Caesar yedini ne di hwe animu baby a wo free a wo ba kumasi bia no wo di onya ba bedura adehyeman na wo gina Dr. Caesar animu ha ne opposite ne hwe animu so no opposite direct opposite abrosan ne so ho no hwe ho Simple Plus na yi kakraka ne bo ho no ura ho na wo de kokkohwe wani so ade se de na Krobea ka no obo a afi se oba kageti a yi
kejetia Dubai baby a gate 2 ne wo no wugina gate 2 n'animu ho a hwe wanim opposite direct opposite kejetia gate 2 nso Simple Plus phone accessories ne store back wo ho hwe bibi nie na apesa wo ne Simple Plus the Simple Plus himself ebonkoba ni no manie jena frɛ no 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 7636 0241 70 7636 unya fresa homa we ya Simple Plus phones accessories ya beje so ya no be kasa de wonti ase bia no nokre mesemo se ya be chirechiremu ne ya de amawo ene eja Peter Herbal Center se wo be kumasi krodua yimu a adofo Lake Road ena papa no udini juma Feyase Pentecost Junction hona eja Peter Herbal Center owo udi onya si wo Feyase Pentecost Junction hona pragiafo wo ho ka kire omo so omo mfa nko papa na wo ya wo aduro no awo de anuanom memfa mfa eja Peter fichire wo betenete papa no wa specialize wa kwadare wo yoba ene wusu nyina ya wo mepa wo o sori ya papo ano na adete papo ano ye peba o sori ya emfichire hobema ne so na ate ena video nyame amomiye nisu anso no audio adaya ena mintumi ngo minku ami yafunu yasimi ye bonni hwa ba bi a wote a woka jaika sori tumrika breja Peter ho eja Peter Herbal Center papa no de ahahan beto ofuru no ofunu mane so obewo obeka kire o se jaw yafunu ne ha na menyemu adwuma wo beyemu adwuma wo bewo afa ho afa ba afa bibia bema mene wo ka sei ebia problem ni friu utumi tutuo no nso entumi nkuma boa obe wahwutu a oprokura wuntumi nkobi minua bra na papa ne ma waduro na fetu aboba no enhyehye peme na wo bogu ho pau ubohu se akrantie nie ubogu ho pau ubehu se otwenie ubogu ho pau no oyo wono so ne disuei eja Peter Herbal Center papa ne waduro hwe we ya woto nchen we obi a wanya namu yade ama na dokro wache sasabro sebe wonsabuo munye oba koko teteo eye pressure diabetes na abekọ so obu ntimu twetwew obi kura de ye stroke yade na to form ni nyina no breja Peter Herbal Center no mo awo wate wode eja Peter Herbal soap nso aba wo ye oba na abema wunya bidware a eboa wo hwede no eboa manipadua ne toso kama soap ne de oba otaka fimfia ha obenya bi front desk ho na emom eja Peter na ankasa wo Feyase Pentecost Junction Lake Road ne number ni eje frɛ no 0543 369993 0543 369993 unya fresa number we ya eja Peter no ankasa beje so no wakasa ene Jerenas heba for Nyankopɔn enhyiramo arofo ne arehye se oba Brema UGC baby a DVL ne wono a Jerenas heba yenso ye wo ho ya ye di adwuma se ye ya me ne wo kasa die aduru a ye de abadwa so na eboa adasa eye Jerenas heba mixture Jerenas heba mixture yi eye aduro mu aduro ya se we ba ma na 3D yade bi abeju ni padua na boso ma sesei wunya ho twabre kora woje ho enye onua wode pe Jerenas heba mixture bi na wode nonom ebeboa wanumu ato a wuntumi ni dio wani so ekini wo ubi bia ama sebe wonamo a na wa hunsu aye mre malaria na eye osa no wunya Jerenas heba mixture wawie afi se wo ye obi a sisi yade binti ama sesei be ma wokra wa ye mre wo mpam wode ye Jerenas Vico mixture Jerenas Vico mixture se wunya bi na so no no akwabra ne sisi yade ne beko amwa sa agina brane se oba Gelga heba wo ba Kolinak heba Freddy Mens Mr heba Dani heba Pidank eni baby eto nu bi abenya bi oba Uteke FM front desk hanso a Jerenas nui ubenya bi wate yani ankase ye number eye 0241 81 4677 0241 81 4677 ena ma yeb heba shop wa Abu station yani e distribute noi be bia wo pe bia free bia no frɛ yen ni emre obi yenso ye number ye 0538 48
4411 ofra ye no bekasa adofo nyankopon ya ya dom ye nya kwamboache wa ahoma ne so eja kwa me ma he mejo so eja kwa me na umpomu enya yo ye de nyame ase senye enkakrakra ebeyeye kwa me wuni ma baba wa bi efre no adwoabo adiwa minin pa okay ababa we wo yanim ha na ose na ni kunu newo one wumienu asetena mu no awarija yaba ene ensemu ewom eye bebre montamo ntokwa enam mommaso ama sese wode wonsa abrew se one wajai na jai ni mu no na wanhwe ya wunya no a obeku no enti nesese opeba bi kobo ne ho adwa na wahunu se one wumienu ne breye ena mu asifie adankoranum baabi aduru no ohia ne chefa ne nyese one oba betena ufie ho kire se wahu se wunya na obeku no enti balance no na wohu se ne chefa no ne dia a wanya ewo munie no ompene baabi mfa sebe ewiase mpani se su chefa yemua waba beka ne de esese ye ba won so wonchen na yetie onso wano asem se asem a ewuraba yi kan etesen wo wonso afam kwame kwamboache mwacha kene ya mami ojina so kwamboache hello mon san freni bi on fane mran sa mami mon check ni ye mami me no kasana ka kire mse nya mi musa sa de yo me de nyame ase ama o kire se kire no se de ebesi bia yenye dey yem fast dama no enti on kan kire me se ebia o me no ka how are you doing I'm not fine na me Krobea metie no mabuza say why no me ni sada David said the woman na waka no sure enu ye situation kwa me so say the otemenka meto onka pa na ara na mkasa wonte aha o de ne o kan mante enti nam sam o mo frɛ wo no sɛ de me kan ye no wote de a ene o yi hu ano sɛ kwa me tie me obi di asɛm abeto anu first of all sɛ wo sɛ hunu nipa no so oba ye no onye saman wo sɛ hunu nipa no ba bia wo na akɔ na akɔbu sɛ nanu masɛm na afiti na adema no asɛm to dwa obi sɛ ɛyɛ adwuma pa na ɔyɛ master be gentle wa nye gentle a me nye gentle fa nkyerɛw wo eba ye mfrɛw meba kwamboache dabi tie me eba ye no kwamboache ye mfrɛw wo phone so kan ba na afrɛ me he kwame ye wo voice wa ho atiefo mo mientie kwamboache voice yansa me mpani pa utwa ntro wo wiase me chinsamfo wo me wiase se bi nipa utwa ntro ankasa no me dwa wo kra enkoma ye die asɛm a ye kan atiefo asɛm mfiti preko pemma emi enkase ye de ba afidie so kwamboache na no asɛm bo ma atiefo ntie bi me pro take fm problem na me wo take fm ka te fo na me anwo you Papa si asem fa free o take fm wo na hotel you don't know it bana uni no awo na me kata no wo ya poa pa ma wo kwamboache na jimi sɛm o kan ye ejimi sɛm o no di nkan kan ye nie enti eba ye me ya adwen sɛ sɛbe ɛho hia sɛ ye bɛbɔ sɛ jimi sɛm wei amatiefo mo mate bi enti yɛmfa sɛ ni die ne ma no na yɛma no saa kwanya no na yɛmfrɛ no mra homa ne so na sɛbe sɛ wada adwene nyanyansasɛm a ɔmɛkyerɛ sɛ nyansasɛm no ɛne yɛfrɛ na ahwɛ deɛ wɔkyerɛ san fa no bra kwamboache afɛdeɛ wahunu sɛ yɛfrɛ wo tie me tobo yimeme deɛ na no ansa afɛdeɛ wahunu sɛ yɛfrɛ wo ansa wahunu aja tie me kwame boache yima no ane ana da bi wahunu sɛ afɛdeɛ yɛfrɛ wo papa
Mrantia hino say mi bu. Ya mfra me mrantia hene, ya mfra me na Krobea mrantia hene wanya baabi ko. Me pe odi ni kwa ma ya mi. Yimi anu ansa, me se afei de kwame ye wahunu se ye frɛw ansa na afidie yi so asɛm ne ba wahunu saa. Yes, of course. That time when you miss interview we no. Na ma ti ho nsɛm e wo nipa ba nsia enkyɛn. After we busam say wasɛm wo radio mercury. Wasɛm ni radio mercury. Tie me. Ahanya radio mercury. Tie me. Nyaw fat ansa na wakasa. Tie me wie. Nyaw fat ansa na wakasa. Emfiti preko pa nyam mensem emmema wo matri so emfa nkasa. Asɛm ba eye nipa ni nipa ano ne ano ene edeka oba no odi bibi yaw na wo mpa emfa ho abufuo emfa nkasa ye yedi nka frɛ wo no wodi di atem sebe wo ke cancer mfo ne nkwase asem ena ade kire yen wo phone ne so ena aka kire se yemfa ye kwase mfiri phone ne so nko ene ye de ye kwase free phone ne so koye ena asem na ba beduru radio so ye hwese wanya adwensa kira sa feidie woni ye be kasa wa asomdwem nyansem wakoda sumiye so wanya empanyinwene enti uni ya bekasa yie na ade a oba no de wo faamu de na enye wom de aba beduri wakyerechire mu ama yetiefuo nyina tibi wo san ba afidie yi so a eya accusation na wo de ba enti sankenye nyame na ma ya dwene e ma ye sa recording we to ho a enka wo no ba ye no ba accuse you straight away say ya ni nkan kura ni anywhere ni nkomo ansa na ye de wo ba afidie yi so okay fa no to nkyɛn oba na sɛm wo de aba betu yanim ene so one waware ankasa kasa aba wode wonsa brɛw sese a wade gya ya aba ɔne wo yɛ agapade ohia ne kyɛfa ɛwɔ agapade no mu kwambo akye usom sɛe Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi kwambo akye awura o wa dansefo a edi adanse ese one krache no ene ye agapade no me wa dansefo hwanom na ye wa danse ma me na kasa na ekoto plot no ho no wo nwi owo ho hwan na abodua onim se kwambo achi ya bodua one me kasa fon so ya asem ne ba ya na ye kasa fon so na one wo frem no abo me dua de me ma mienu adase wabodua say me nsuo ni wo no o yare na me meja no ho no mo ntise ma me ton ha ma ne yale na nkwa nsuo ni nkumi on fa ma mienu ni na ase atiefo moma yensantie kwambo achi ne nsem no bio Hello. Asamitie. Ajo wo diwa. Ni kana na ofia kana. Uri ya ko no no I don't care. Sai da pa na. Ana ya. En le ya ka ya bi. En le wo da ba na ku frontier. Asem Beba Dabi. And you know, we not now taking now. You do the safety. And you are important. We know now what to say. You want to tell one of me, you want to I'm going to talk about what ya. Then you cool ya. On top of Mama, you want to why na boss edua onwa kwambo achi eja kwa me ana mama usima me ensa na mama nas na me che atiefo biu ne ifitafo ya mu ha bigi ne masa nche wonyina na asemi bae wo matrasi di na madwene se etire bi so na etire bi aso ne adwene dem wo se owura kwa mboache enka oba yi na me nim se enka odi abotre kwa so kura na eba be kasa o na momo oba onmo bebo eso bo se ye ni madwuma yo na so ye kire ne se ye ni madwuma yo pa ye kire ni wie na fei o eja me pe odi kura na me nya o wa ho se fe de na wo san bebo
ba bifuro din sɛ afei deɛ santo ka sɛ mi ɔsɛ woba na yayi so san fa wayi kɔ ayɛ afidie sɛ ntimi nka woba na yi so fa wayi san kɔ kwame bɛma paa adeɛ bi sɛ ɔmene mu ha nka asɛm ba kwame fɔ nka ɛnti sɛ wagu anim ase wɔn sɛ yɛgu nsɛm pɔ yɛka twe deɛ mpɔn kwame nti yɛ kwame fɔ yɛde ho toto nyankopɔn nti adwene a yɛde kwame fɔ tirim no ɛso na me nua kwame wei deɛ ne deɛ yɛ ketewa sɛ tete ahwu ne deɛ kume bi sɛ tete alazi no bɛma asɛm aba fie bɛka asɛm nti a wogyina fo so didi atɛm nipa bi wɔ hɔ a sɛ bi yɛantete no yɛyɛn no nipa bi wɔ hɔ a yɛyɛn no kwame ma hu sɛ ne deɛ no yɛyɛn no asɛm aba fie o yɛmfa papa num gya yɛde nsuo na dum gya asɛm aba kwame sɛ wo fam ma yɛhu hwɛ sɛ bi na nipa mmienu nya asɛm a me papa sɛ deɛ bɛdi kan ba wɔ hɔ no ɔde ne nkyene na ɛba nti tena se baako na ɔbɛtɔ so mmienu ɔde mako no ba na ɔtumi de ayɛ nkwan na ma na ayɛ dɛ kwame yɛ ba yɛ susufo wɔ yɛ mua o yɛafrɛ wo kyerɛ wo diem nti deɛ ɔba bɛtena aka nyinaa na ɛyɛ nokɔɛ fa ho anaa ebia wo so wɔ nsɛm baako mmienu mmiɛnsa nan bi a nka wobɛkyerɛ mama hu sɛ sei na ɛteɛ na wode yɛfrɛ wo a wo na kuma sɛ yɛ wo dea wo na wonim nyansa King Solomon wo na nyansa nyinaa wo tirim enti yɛnya wo na ka deɛ wopɛ sɛ woka biaa nyame kyekyɛ nyansa na yɛde wɔ ama bio wɔde ne nyinaa makɔ ame na ne wura fi sɛ anansese wɔkyekyere nyansa nyinaa kɔ sesɛn na ɔsoro no ne bante kuma ka kyɛ sɛ papa wode toa yi sɛn wakyi a nka dua nka waforo kwame ɔnsan mmra biem ɔnsan kɔ na ɔnsan mmra biem ɔmfa dwantoa mmra biem na wankasa sɛ deɛ nipa kasa wankasa sɛ deɛ ni me madwene no wankasa sɛ deɛ nipa kasa deɛ phone so asɛm kwa de nanam ɛmam o yɛfrɛ no phone so a wɔdi atam no nyinaa sɛ ka onim anka telephone nim sɛ wɔdi atam ɛnɛ no nso koraa meka kyerɛ gyataba sɛ ɛma ne mmɔ odi atam no meka kyerɛ gyataba sɛ ɛma ne mmɔ na mmom san frɛ krakye no bra ahoma ne so sɛ wotie ɔbaa yi sɛneɛ na me interview no a gay a ɔte wei wanyɛ mmara dabi enti sɛ woakɔnya ɔbaa bi sei ɛwɔ waware fie a wo bɛɛma no wobɛbrɛ ɔne ne mienu yɛte off air na mo ka sɛ ne yɛpɛ mo aware fie ahwɛ kumfu na ebi anamobɔ ɔbaa ne sɛ memeti wei menyɛ mmerɛ o sɛ nka meyɛ mmerɛ nka kwaa me faa me so anaa wɔku me enti ɔbɛyɛ aka ne deɛ wo a sɛbesɛbe wonim nyansa na bra bɛka wo nso wo deɛ no memmɔ wo voice a ɛyɛ ahyɛseɛ ne koraa mede the nicest tone ever ɛna mede akyerɛ asɛm mu ɛde akyerɛ wo afei deɛ ɔba yɛ ahwɛ deɛ ɔde prakolisa na ɔteɛ wodware no bɔne paada koraa ɔbɛsɛ akɔtɔ adekyem na nka obi a nka ɔno no wote wo a sɛdeɛ wosi approchi no na menim sɛ wɔbɛka nyansasɛm bi akyerɛ yɛn na menim o sɛ asɛm aba yi deɛ mametom bɔsɛ na me so menkyerɛkyerɛm baako mmienu mmiɛnsa ɛnan bi na kwa me hu sɛ praku saa opa fa ne kɔ China kɔfa supre agu awu nyina gu no ho ɔbɛkɔ akɔda akyem okay bɛma san brɛ biem wɔn san mmerɛ biem na deɛ ɔka ne deɛ kwa deɛ mente sɛ wonkɔ na sɛ woyɛ ho bɛma bebrebe a yɛkɔgya wo woyɛ ho bɛma bebrebe a yɛbɛkɔgya wo kwame wogu kwame fo yɛanim ase di kwame no ebi yɛwo no fiada o ebi yɛwo no fiada anadwo bi na wɔhwɛ kwame ɔnyɛ na o kan fiada na fiada for the ɔmo mfa nyɛ dɛ sɛ wo ba no so adwo pikɔ another date sanity na abaka sɛ wɔka di na me ka kyerɛ sɛ me ka sɛ ɛyɛ me de sɛ nipa na me boa okay nipa de asɛm ba fie a hwɛ aboa santo fie ho ne din ankasa de tati afro bɛn asɛm to ne fie a wa huru kanti the friend says santo fie ɛni bi na kwa me yɔ no abaya betena we say kwa me de nti na me say kwa me baba san ho say mente saa obodi ni nyina abantie yi wonye akakabensem abantie yi wonye akakabensem na me say kwa me baba abekyerem say me de me ya konkon o sana yampa wo twef nam ato abaya fufuo so dikaka ya wo twa nam pato abaya fufuo so de wo kanya odika de koron so magiadi sa se na na hwe asem dance ni hu ahụ twa asem ni bi na fa he dance kwa me hu se de oye ni sa na ote okay hwe sa abaya ikotra fie ho se na odika o se opene on de on pef dan kwa won fa na chefa e wo mu ma no
sɛ abaya ogi dan kra mienu mpo na sɛ ɔde ma han a onya somdwe da onya somdwe mfa mani pa na ɔde dan na ma na han no ohia ne kyɛfa ɔmfa ne na de mmerɛ no na ma hu sɛ ye woni pa na ye woni mpan beda se menkyerɛ adeɛ kakra bi hwɛ ɛnei bɛɛma waware ɔbaa wone ɔbaa te hwɛ yie no amie wa no anka sɛ metɔ asase no ɔbaa ne kapre nim oboa ɛyɛ ɔne na wadeɛ mu ɛna motɔ asase no ɛnyɛ bɛɛma nko ɔbaa enti sesei ɛmaa no bi afa adwen kyerɛ sɛ ɔno tɔ ɛyapadeɛ wabrɛ ɔne bɛɛma te a ɔyɛ sie bɛɛma no kyerɛ sɛ ɔmpɛ sɛ bɛɛma no bɛhunu ne yakɔhunu sɛ awadeɛ ni mu ɛne ɔno nya nti tɔ da bi a sɛ wamfa ne nnua din anya a ɔde ne maame bi anaasɛ obi foforɔ koraa din na ɛbɛyɛ ɛmaa no ebinom trick ɛno no baawo bɛɛma sɛ wo ne ɔbaa tena wo ne ɔbaa wade wo ne ɔbaa yɛ agyapadeɛ sɛ ɔbaa no ne taku anaa ne sempoa ɛka ho anaa ɛnka ho ɔka ho bi enti sɛ abaa yɛ wo kwa mi ya wani abrɛ wo ho na wo yɛ ɛnka ne tete mmara no atwam ɛnemmerɛ yi sɛ wɔbaa no a na gya awade o sɛ nyɛ ɔno a na gya awade o to otumi establish de kyerɛ mmara no sɛ menini mienu ɛna yɛ saa agyapadeɛ no a yɛkyɛ ne 50-50 yɛkyɛ mu tu ɛma obi afafa na wo asɛm aba na yɛka a wode akakabe nsɛm agya apia yo Krobea wadwen kyerɛ wo sɛ medase ɛne atiefoɔ nyinaa panin no deɛ mɛka ne sɛ ɔnya botrɛ because mpanimfoɔ sɛ woyere wo nsɛm bebree a yɛbum me koraa no mebaeɛ a mbɛte maame no asɛm no anka ohunu n'asɛm ka yie a anka bi koraa a mobɛtumi aka biribi akyerɛ ɔbaa no ama ɔte aseɛ na anka wɔma saa tena bio nanso yɛhwɛ bɛrima no nsɛm a wɔkeka no a Krobea wotumi sɛ wɔnyɛ obi a n'ani abrɛ enti me deɛ mɛka ne sɛ baabi a kwa da bi a sɛ yɛde to obiara no momfa nto na ɔbaa no nso nya ne kyɛfa wɔ agyapadeɛ no meda ase awura ɛnɛ ɛyɛ benada kwami sɛ ɔyɛ nipa te sɛ yɛne a yɛwɔ ha yi a ɔnkɔda sumyɛ ma na dwene sɛne yɛgya kwame kaayɛ no ɔnkɔmmerɛ bio yɛhyɛ ne nnɛ akɔsi efiada sɛ wɔanya biribi pa biara mɛka nkyerɛ yɛ ne a deɛ di kan wabɔ odua wa wote wei sɛ yɛyɛ a yɛka sɛ yi wɔde mbagu ato baa so wɔde mbagu wɔde ato baa so kyerɛ sɛ ɔse sɛ wonim na mema yare moagya mfie mmienu ni o na wayare obi mmra mɛhwɛ wo ma wo ho ntɔ wa mɛhwɛ wo ama ho antɔ na sɛ nipa ne kɔkɔfa bɛɛma foforɔ a wabɔ ne dua ɛsan de ne mma sɛ be ɔno mu nim asɛm ne ho hwee ɛna ɛda aseɛ wabɔ oduafo enti yɛhyɛ ne nnɛ akɔsi fiada sɛ wɔwɔ panyini wɔ fie a panyini ntu ne fo 1 2 sɛ ɔwɔ sumyɛ da so a ɔnna sumyɛ so ɛma sumyɛ ma na dwene 3 ɛmfiri ne nkɔsi fiada no sɛ wɔahunu deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɔ na wɔanyɔ deɛ di kan asɛm adua wom yɛnka wɔama mɛsene ankɔdane wo dua baabi ɛsɛ sɛ yɛde wura ne yɛkyerɛ kwamboakye sɛ yɛn nyinaa yɛte asante bɛɛ mu asante yɛ ɔman yɛbɛkyerɛ no nanso wo ma menka bi mfa nkyerɛ wo sɛ kwane a na wofa so a wo ne yɛkasa wɔ afidie nso yi sɛ wosu ne wo ban kwane a wofa soɔ kasa no no deɛ me nua baa sesa wadi nka ne yɛkɔ awade yɛdi kan wɔwɔ ɔma mmienu waa wo na wokaa yɛ o megyaa bɛɛma no wo san ti yɛye ma asan bɛnya bɛɛma foforɔ wo ne na wo mɛɛma mmienu asan akɔ akɔyɛ megyaa bɛɛma no baabi a waduru wo kaa sɛ wo sa tie me baabi a waduru wo kaa sɛ wo sa aha deɛ wɔwɔ babaa no bɛɛma a wɔsi abɔnten a wɔbɛfrɛ no sɛ mɛɛma du na ɛbɛfrɛ ne dako a wo wosi abɔnten a ebia mmienu anaa mmiɛnsa ɛna ɛbɛfrɛ wo kyerɛ sɛ woti wei wo nsa
di obehu baba na frɛ no no onhu enso mfrɛw ba bia wadroi onso wo saase ene tap bia ono nso bɛfrɛw enti na entonko so mfa nhyɛ otrim sɛ woda so te sɛ wo enkane adoaboadi wa no sesei wo ya adoaboadi wa de nanso ukɔ wanim ɛwɔ adoaboadi wa mu sɛ wa ama no anto otrim na ada so de hyɛ otrim me yenkane adoaboadi wa me yenkane adoaboadi wa na ɛbɛhawo hunu kwane a ofa so kasa de kyerɛ nipa nkankane mema especially wa wadem wa anye saa ɛbɛhawo enti sɛ kwame no wo sumiyɛ da so wo panyini tunefo a ye hyɛ no nebena kosi fiada wa nya sempa bi ama wo teke ha ma meka ye bɛ kyerɛ okwan bi ye bɛfa so na ye nyina ye hunu ba bi a ɛbɛtɔ ate ko ma wie wasem good men so me da se sa won so atie atiefo ahai sabe yanka nkyire nipa akro de wo ya enya no mehwɛ wanim na maka de ato wadni ase pepepe kyerɛ sɛ me Krobea mete ai me nsuro nipa na me besuro twedi ampo nyankopɔn kwa me ba sɛ yi adom obɔ me ba asase so na ma sɛ suro nipa de aka ho na ene me Krobea mete henka me wei me kai me free sahwi ebe kuma se foforo wo me radio adwuma ya mu atiefo Metro FM ye start free o Tech FM fia ha ni ye bo Metro test no e wo Tech fia ha loto kiosum esi ase ha e ho na ni ye kan ye news sabre na me kan news ansa na ye be free ha akoba bia sese Dr. Dawood hospital no ewe na obi a memfa ne se afekura no mabakuma se foforo sehwi mi free me kwayem na maba betom ena ye be interview former president Kofo ye deta satam me ono ni look alike me papa Kofo look alike me so wanyini enti ono ni look alike me mani say ye tie for o mo hwemani mani se papa Kofo de ne pa me was sexy eye to say papa Kofo na sesabe meni wonia na wodi wo Kumase hadada munti o sabre 2013 mu asem na me kan yo me ba Kumase foforo wonom na nam ne wonom abehia Metro time bai na nya asem ketwa enti se na nka ye pe obi ama na be interview former president Kofo a nka ye sankofo na ne wodi wo Kumase hadada no omumu bi ene ye be mu o maye nanso editor ne afre ne dua jimidi o say I trust Krobea, I trust his punches, I trust his question line. Into Krobea, una be interview Papa Kofo. I sat on the radio, I did the interview perfectly. Me wie ye no, papa bi tuka aba be che miska. Me interview Papa Kofo wie ye no. Me de kodi aponche achi. Sa tam na aponche achi nko ne dan ni mu. Mo wo kwan ne ho wie ni mu. Me de kodi na duane. Sa tam no wo ekwan ne ho, edwoso kwan ne ho pe. Ntabo ayibi mu se se di okọ ne dan mu ankasa obi be che miska e ma me di kokodi aponchi achi aduane ohun se ne yete no enti sebe enipa hunu won kasa ye editor kra na amfuma anko sabre na nka Papa Kofo kra person ni misia oti ase nka mi kohia me na nane me papa ohun ko no nso be hu se me nso me se no enti wonua hwe kasa wo wabodua o wabo badua de ne mana ya odai ne manu wo ma ya odai esa de wo ma dase wo be kyere sa santimam haibodua o pe nipa kon nipa tenten ahuri atra ye be mu asa e woni kom fa ho be woso na 3p garlic mixture no eye duro oya oba ya mu ani nso ade e ma wa afue mu mama ni nso mu krunom ni mu nyankopɔ ne otoso mienu wa asase so aha de odi kan wa asase so de odi kan no de ye nim ba bi a wo nanso ye gidi se nyankopɔ wo ho nanso wo nyankopɔ ne o wa asase so oba wa ni ye okunu mu mama ni nso mu krunum o ton fabuwa ma osofo nanso die wodi nkan bu nansa na apia bonten eye ukunu mo mama ni nso bukunu no mo ton ememe bre awade bebregu eye ne nsade honhoma ehye ma bi no mutrim
wo be kwa akokoto ne sofo akonya ho aye papa fa efie nuane ni fie sika de koma sofo na ni kunu te wokom de ni kunu oba wa be boni kunu minimu abon nkwasia me se wa wonsre enteso adan mo mama ni sofu kunu mo ton o ma be ma fili se oye kena obema wonsu ahunu se oye ne kwen abaya wo hote say ba sha olade adom asemwe tosumi no ofri he na aba ba sha me fra atonsu ho na afri ana ho na ate ba sha ho na mete atonsu na afri he insuta be poso udi de say mamboatma atiefo maame boatma awiei ononso ewo manim ha na 3p garlic mixture no eyadura piwak natural health for ene de aba se unya se duro we bi nom ebeboa ma onipadua no agina brane se wo yobi a wo pressure enyina yie wo yobi a da bia wo cholesterol yese ye wosoro wo immune system no aye very weak wapone waposo to de bia wo hono onua enye duabo ene obi abo wo nipadua no na enyina yie na duru a wo benom aboa ma nipadua no agina yie eye 3p garlic mixture 3p garlic mixture edro we natural garlic wom enti se wunya bi na se ononom a nokre mese wo se ebeboa wo nipadua no ama nipadua no agina brane 3p garlic mixture eno ne aduro ne din obeda sore anyane wa hoden mu na wahunu se wo hoden oba misti heba akole na keba da ni heba eni baabi eton no bi a obinya se aduro we bi o perfeda enquiries ya ye number eye 0248928824 0248928824 ena 0201000021 o fresa no ma we ya 3p for ye beje so ena Faith Homeopathic Clinic for ewa ahenema kokoben ye Benjo Mass Company 18 junction ne so ena Faith Homeopathic Clinic for ye di edwuma wutiemi ye na acupuncture ye na massage kwan so ye betwetwe ma yawo a wotie wo nipadua no physiotherapy kwan ne so no ubenyiwa hoto ye betwe fie fru nipadua ni mu se waye mrempam asikire yade bi teteo wani ene wanya haw enamu yade hepatitis ulcer rheumatism enom ne de keka ho na etete wa oba Faith Homeopathic Clinic ye ne ebeboa wo abonyu ahoto wate your number is 0244583859 0244583859 and 0275969414 ofre ye ne a ye beje oso awadie mu ne emu ensemkan ye nya asem ketua o dadin o atiefo ensem no bi o ho ma boatma dia na do aba manim ha bawura me ba sho dia de ma ba ha ne se me ne emlante ni bi dia fa mani so wablabom no ye ma dwen se me ni emema chibio na wedding fee say me ba sho 37 ana woni mema chibio dia fa mani suei me fa ma bra bonto chacha bi wo unim za anyom ne to me des me ni moto onim to the boy Fred Macabraham ohini Yesu wonchan yo me to kakra kire wate dia fa mani suei me fa ma bra bonto chacha bi wo ohini Yesu wonchan yo dia na me ma dia fo ani so kirimbe dia di kan amene na wo ye me ne nya fi Krobea ako edu ta mo be me ho de na busuan soliti ai say omo ma na nwale me ye so be wale me a ope bibie huna ta mo to akra ne din no omo ni mi say o ye ma ho ade na nipa no hia no ka che be ma ne say so ope bibie hu de a o nwale me ene no kekere ama ka ne ja obi ata ne baby na mi se nya hwe de to so mienu
ɔse ɔne metena kakra nti tama ɛbɛyɛ na deɛ odi kan no ɔne ne woe mene ne woe baako deɛ ɔtɔ so mmienu deɛ ɔtɔ so mmienu nso saa mene ɛbɛyɛ Ghana card ɛna ɔse ɔkɔ Saudi Arabia nti ɔkɔ ba ɛna ɛkɔ akɔhu abusua ɛna mse mate afei mente ne nka mefrɛ fo menya no na megya akyiri di nti mekɔgye obi nneɛma de ɛkɔ akyi ma wato nso a mene nde tatatata na mse bɛsena agya na omle bi a wode nɔmba maa me wo so wokɔ aba ma hu bi nɔmba no so mefrɛ na kɔsi tamale me so tamale me busuani bi ani hɔ ade na ɔyɛ me saa me na ɔta me yɛ wobɔne ana wɔse daa bi ɛna mese ne yɛnkɔ na me phone no mamfa nkɔ akyi ma ne ɛsi charge wo fie nti yɛnkɔ kakra me ne na wura fie wɔ so wɔnkɔ na mese me yɛnkɔ na me ni bɔne bi ade ma wo nti yɛnkɔ ɛkɔ ɔtena se ana me lɔkɔ no ɛne me ba pani na me ne bɛma ɔlɔkɔ no hyɛ he dem na me ba no so me ba pani no a o papa ne ma nwale ase abusua no o wodam wo sa me na ne ho mfa no no usua adwuma ti wankɔ adwuma na me kɔ akima na me se gye ketewa no na be ma ne tena se hɔ na me yi safoa no efiri akiri na me lɔkɔ mo miensa e wodan ni ti be ma ne bom me se bie me de ma ye obia 2 years me hwa akra ne dade ma ye obia fa kyɛ me na second one ne so ne na wo na me ne na wo na fa kyɛ me ne fie ran se on fa nkyɛw ade a wa ya akra ne de on fa nkyɛw enti hwɛ no won to me pono ɛna no kekere na me se me kɔpa adwenkyerɛ me ba ne yɛ se wo kɔ a na wo kɔ na me kɔ bɔ yɛ sɔfo amane ɛna wo se saa na ɛte de a me pɛ nipa bi wɔ asokwa na de ɔde wo fa so no na akɔwie hɔ ne yɛ de ne kɔe ti efia metimu so sister bi ɔfrɛ ne police ni bi wɔ central to ɔno so me bɔ na amane na wo se me ba to ɔno kura ne ba yɛ ma yɛ sɔfo no de mantimi kura ma ntwɛn ama wa ma obi a me fa me fra asokwa iti saa sister no e boyfriend no na be fam no de tinta kam ne kam de ne wo tomane na bla ne se wanka wanu otumu akwa me do be fa so no ti e ko ye no jo mo de ne tu mu no mo se ade chia e ko ye pem so no mo se da bi akoi wa ye o bad ti ye che ne Monday Tuesday se Wednesday e no mo ma ne be e no mo se akwa no be hwe so be hwe no mo se sa ne te dia sika se no so da bi ono na ye na dwuma nti any time bia do be nya bia o de be hwe akwa no esu ene so ma me 20 million ese me wo ye no o mo me de o mo ka me de tua mo de sika bia kra ma me nsem ti o mo anu o sende kakala o mo anu o sende kakala me sinye hwe okay to aso ene eja me de te me ba bi se me hu se me de enim enti dia toso me ensan ono so ne wo ye dia toso me tobo se si awa wo say me ensa obi anko ne papa ba shan 1 2 3 emema different 3 tobo eye jompo bra wanim enti sa mema mu bi na ade wo no aba ha na me ensan David doctor so nine bi otoso 9 ono so ne na wo ono de me ne na wo very good o mama koma aba from kakra okay enti di otoso 9 wa ye dai di otoso 9 mi de me koye madwuma ena wo de hu me ono ko de tu obi anim se ababa wa ebusa no me hu se wo de na tu na mo ba ba ko mi mienu ti busa no se woni kunu ena nipa no se woni kunu nti wona na kan na nipa no bebo mama ne nam se me de anka menti ase fi se de afama ne sum nim se me de enim nti me ha me ho oba ma madwuma nti ena ma me ba ha no so ono kwa ihwe manko yebusuani wonte sa woni yire nti ene na ntina na wona me kan na me so me kan me hawo sa blante ma wo me ensan nti me mpapra twatenten bia na bronya na Easter na New Year ensem bebrebe no mapa ho nti sa wa ready dia me de wo pasa wo yema me bia no wo de yema kakra bi kura amani beso ana o se mate ana me ne te afa de odumle bi me ntene nka na me frɛ no se ne ho mfa no na me sa o ho mfa so ne nipa ne te e bia ma me ho mfa wa nka nti me frɛ no kasa na me se okay na no kokodai nti mo mu ana me se da bi o kasa wo pedan me yakotenam fi sesese ne ba bi a me ba no onua bi yale nti untimi ma me ma ho bi wo kopeda na me se yo ene asempa ma hwe wa wo mfrɛ me na da no manya bi se wonya bi a me de manya bi nti ma me kwa kyerɛ no se anwumre ti anwumre ena wo sesa na tie de a me no bɛkɔ na asa wo hye me na me se me nhye wa no gonum ena wo se wo kwa kopedan nti me ma fie ho bi na wo bla yale se no afe no aha nti me de yen kase bi a na enko anti ne wo ba atena wo betimi aba bi kwa bibi ha me but me ka kyerɛ wotimi firi me mu anase bi adwenkyerɛ bi a na nya se bi a wo ne wo ba ne bɛda nko a ena wo se wate ena wo bobo 100 cedi na wo de ma me ti tama me ne no ehia ne de na wo ma me sika bi a na me gye ti me gye na chi na me ntene nka no ena me frɛ no so ye behia anwumere na me kɔ ti me kɔ na wo de beto manim se dan no ontumi mpe na nneɛma opra na ye nyina no anyina
nti ɛna me sɛ ne kora ne sɛ ɔsɛ ne kora ne sɛ mentimi no ntra bi no me sɛ ɛma menyɛ wo bɔne menyɛ bɛma bɔne da but meka me ha ma menyɛ wo bɔne ɛmfa nstate wo so ɛne kɔwakyi na san bla na deɛ woka ne ti ɔkɔbaa na ɔbɛka deɛ ti ɔkɔbaa na ɔbɛka sɛ ɔsɛ me ma no na awɔtwe ne so yɛ na ɔbaa yɛ ɔsɛ gye me so sika no ma na me sɛ yɛsɛn ɔsɛ 2 million na me sɛ hwɛ what wobɛ sɛ wobɛdi di matam ana ɔsɛ fire dɛ ɛna 2 million me fa dɛ no na ɔde ɛgya me kwan so ɔde pata me na ɔne na tena sɛ na me ne tena March ni mu ɛna me hu January February March into April it's a March ni mu na motena ye ɛna April yebewura April yi mu ɛsɛ bɛ bosome baako achi kakra ɛna ɔso ntumi ne wontena bio enti gye 2 million na gye 2 million bɛka 1 million na ɔde ma ɔne ho ayɛ 3 million ɛno na ɔde yɛ dɛ ɔde pata me enti wo ka kyerɛ ne so ɔnyɛ dɛ na me ka kyerɛ ne sɛ ɛno de me ɔnyɛ na ka kyerɛ ne sɛ ɔbɛgye sɛ me ka kyerɛ ne sɛ wa firi wakoma mu sika we na wo sɛ wo de ma me sɛ wo de ma me a wo ne me ntena bi mu ɛna ɔka sɛ ɛna ɔse na sɛ na me sɛ mentimi ntwa ma wo but wa firi wakoma mu na kɔda mɛsum yɛ ma wadwene sɛ sika ne deɛ mɛnyɛ ɛna ɔse yo ɛna ɔkɔɛ nti bɛɛ week na mehwɛ ne no amfrɛ me da nti yɛtra kɔ bɛɛ 2 weeks na mefrɛ no na ɔstate ɛka fon de kyerɛ me but na menka bɛ nkyerɛ no ɛna sɛ deɛ nti no aba ha deɛ nti no aba deɛ amaba ha ne sɛ ada sɛ wɔde wɔ sɛ ɔde ma me no ɔmfa ma me anaasɛ memachi ɔmfa ɔbaa bia wɔ asase yi so da ɛna ɔde afiri wiase ɛno mmienu ɛna deɛ ɔpɛ no ɔnyi no ɔmfa ma me ɛno nti a mede bɛdaa mo maame yɛfrɛ boy ne sɛ John deɛ John Akwasi John ɔyɛ deɛ ni ɔyɛ Asante ɔte he Yoko Afigyaase Yoko nti hɔ na wokɔ na me wɔ hɔ na wɔ hɔ nti wɔwɔ Afigyaase Yoko sisi a ɔyɛ adwuma bɛn wɔ kaka ɔne ne wɔ kaka ɛde ɛka ovan ne bi ɛbɛ kurom Kumase ɛbɛ kurom ɔyɛ driver ankasa na mate ɛme sɛ ɔyɛ mate nti wo sisi a wo nka sɛ wo gye ne sɛ me deɛ me se ɔnhwɛ deɛ ɛyɛ nti deɛ na ɛyɛ ni so a ɔmfa ma wo ka na mentie ɔno deɛ manka nkyerɛ no deɛ but sɛ bi a wowɔ anim na menka nkyerɛ wo deɛ a ɔno deɛ manka nkyerɛ ka kyerɛ me wɔ m'anim 10 million nyɛ saa deɛ a ɔmfa baa bio ɛwɔ ne wiase